bo ena wasugu so awutie no John's bread and pastries for Eddie John's hot kenke aba dokono papa a yedi eburo papa bi ene yedi aye yellow corn no a vitamin A wo mu no yedi aye hygienic no eno nso eka ho SOMPA OB bars nyame ya adoma Kaneshi market and on 31st October 2025 if yada we ya yedi ani kire ho tam heba mixture edru a wonu ato aduane nya wode ohunam ye we ya ebo uchidom onga mama's helping hand eno ena wodi aduane nkontom rescue no hyeto no wodie mu a ena 21st clinic say ye mama so ntese say de wo maba na wo maba se de afi bia wo ye ne de to so nkono free widows treatment ye de yama emakunafo ena fenso enkwada wo ye wusia wo nya fie du nwotwe no ebrepam ye bechiche mu de amamo medimafo Health Center Dr. Tamoda so eto nsafa o sebre konkrom anase yare bi aye krankra basa enisre nanu no so afọ wo hye nwomasua so ye Honorable Haruna Idusu or the two just Minister of Education ebo amane se ye krom kasa ye local languages no ye de ba be kira de nkoda na mofra se ye basic education no na timi abo nkoda no amomate ase eduru anim ho a ne de brofo kasa na ne ye de awo wo mo na asem yi ba nipa dodo no a edi hu nkomo na wo mo ahye se ye mfa nya adwuma sa na nsem yi wodi to dwana no fiada ebra free tertiary education a ye yama nipa se bio wo mo edi demo mampedi His Excellency John Dramani Mahama edi adwuma no eno kasa ewase ena nanu ya nso wo sande to just Ghana Education Service me shamo say monfa mo nan ensi fam akwada bia obeba tertiary institution anase sukunto aso no sa akwada no ni kwan say wo ye ne ti bebre na ne ti guso enye beauty competition ene ye kwakoye na mo se akwada no wo yi ne ti se de nhyehyeye sitie e se ebanwi wasam ne yanka ne ejeja ne sa se wo ti ne natural hair etie ne egusu pu ha wo betimi de aba se bafu na de aba bedru echire no ebe free shoe na akontade eti sa abre de edu ebe wo ne yentwaso yetu ase pepepe na mawuli school enye mfie ediosun enum ena osoafo hwe ngomasua so Honorable Haruna Idusu ede sansemi ekotu dwa ne nyina no se emfonyini bi aba a omanfo ehwe wo social media na abayo bi a wo natural hair enwi pa ene yeyi akoda ne ti yeyi ne ti na akoda yi su na akoda no wokọ ya Santo Senior High School wo Kumase de ni kwansa akoda de wo kosuku ntoaso a anasa secondary school a sa akoda no ye mane ti gusu sa wuyi na aba form mo fa na down cut no ye twa down cut ni bi na wo de sa down cut no na wo de akọ na de akọ akọdijuma eti sa akoda no a wo na tra he o mutiri nyi pu ha no a se nkrofo ye campaign wo social media se ye ma ho kwan wo ye natural hair no nkwan de wo fa na natural hair nko no ena Minister of Education se mo pa kire se yonti so doko bi kura enu abe ade ne se suku bia wo ne hyehye ene ne mra eti Ghana Education Service wo monfo mo nan si fom wo mo no mo di si fom ne se akoda na be suku onye beauty competition ye baba ye enye wo hairstyle ne na wo baba kire me de ye fa na se wo de enye fe oba so wo baba sua de ne a kire ne suban papa eti won fa nya adwuma na sansam no ehun nkoma sori e wo social media nkasa ama manfo dodo na e kire ma dwene e de fa ho ebi mu se bredane na nso adane ho Ghana de mo ye tete kwa asem akoda ni tiri bebre no de ko school secondary school na ayedai eno aye nkomo amma ni musu papa enti bra ye social media platform no so na ebehye eye Facebook page na ye SOMPA 106.5 FM Accra na enkomo aye di omanfo adwenkyere ene ne yema wo mu hyiegu mu no ene mfonyina hodo no nso nso wani etimi ahwebi na watimi atiase na Honorable Haruna Idusu wa headmasters ena Ghana Education Services o mun take control eye full control adesuani ne wo ba wo hye wase de wo pe ene wo be ye nye de wo bi pe se de be ye beboa amane ma koyie ene bi musinye de ehia nie munye die ehia ansa na maye ne fata nye die ehia nie die ehia ne se akyerechefo yi die na monyene ho nye nkoda wo mu yi wo muti die ehia ne se nkoda nya baabi na wo boarding house monye ho adwuma die ehia ne se adesuafo no kosuku wo mbetwa na ne ehia na we menyi uti na uti gusu ayempe we ye die ehia ansa na waye ne fata eno so so ye nkrofo argument ya
wo mo amaso e wo social media wo bia e twa ne ho senta wo bia cheche na dwene e de afa ho na ye ba bedi ho nkomo yie pa se de be ye betimi aboa ama enema nyina atimi atumpon kama na entiase atimi aye adwuma ya ne mpanifo dodo no abetwetwe nkomo e de afa sansem mieni ho de edi kan no eye fa Honorable Haruna Idusu na smodi tu dwa se yemfa local languages no yemfa nkyira de na ese basic school level no osi mre bi akoda bi woko school no afedi ekowi ase no na ababa bedadi se nkrofo keka se na edie na ekoso teacher ni na wonka twi kakra e ma mente ase eti ehun se nkoda na fam ho no ye de yankase ekromu kasa no kire wo mo beboa na no na enipa dodo no a aye prekesen omudi hu nkomo se na bi te se wo bankran ha ye cosmopolitan area ya wo nkran fo ha ya wo asante fo ha ya wo igbe fo ha ya wo kusasi fo ha ya wo mamprusi fo ha eti se akwada ne ko school wo nkran ya na no ebia kusasi ni no so ono ni kusasi kasa na ne de kire ne wo fie eti ye be den na ye de kusasi kasa na kire ne wo nkran ebia wo kumase no ye be den yetimi de wo ya igbeni na wo ye no ni kromu kasa na ye de titi ne wo fie eti oba school a obetimi akasa chinchina ntwa yemfa twi ena nche na de wo bra igbe kasa no no tie ana ne no ho no ya sha na ye ne o manfo dodo no atwetwetwe nkomo na enkran ha no opo twetweku ena eti o manfo adwenkyere mom yenkotie bi o brofo to count no omotiase ehuya ombetiase be here because kasen ni say ye right nti ehuhiase ombesian school betimi be understanding because bebe na anti brofo nti na this what they call ye kasemu na watiase yi me want they almost wo fie ne because omunya better understanding wo fie chen ye chwo moso o say ni na ye brofo because e ban understanding na e wo say ni panin chum ehu ne ho be be my expressing who brofum. So it's better say I did try anybody brofum. I think it's important to teach Ghanaian language in schools because first of all, the students are able to express themselves more in their mother tongue, and it is a good way to help them not forget their roots because after all, English is not our native language. So it's very good they speak and they are also educated on the Ghanaian language so that they will also remember their roots. Sometimes someone need brofukasa, but some person express so sometimes it's good they can speak it in their own local dialect. Because sometimes before you think the person is a fool. When this person is speaking their language, you know that the person is actually smart. As a brofo to mean expressing hosa. We enkranfo na kasa no. We yo poncheche kudia wode ba ya. Enkramantem wo madwenche no se ye pa ye kurum kasa no. Ya de kire mo ye na aboa man kwada na gyirimu abie. Obi wo kra brofo no wote nanso obi na no akasa asa de ye de osunu bie wura na numu no. Na ye dududu oka enye yie. Etienne se wote brofo kasa no kura na kasa twi no wonka na senkran kasa no wonka ibe kasa mfante no wonka obetimi aka ne kama na emom de omanfo no ka ne se wo kɔ kura kase ni mu a enye kasa ba akopɛ ne ye ka no wo ho etibiti se woduru nkran ha ye kan nkran kasa aigbefo ka wo mu de akamfo nso so kom de mfantefo ne asantefo obi e ka ne de kusasefo ka mamprusifo ka obi anso de ne kasa na tete ne ba wo fie eti wo de ne kasa mamprusi kasa na nse kusase no atete ne won kran na se wo de ne ba kosku na so won kosu yankran ana ye mfa nkran no nka wo no be de timi de nkran naka ana wo bie na no wo busa question ne wo kusase kasa mu a eno ye be ye dan ana nipa ne wansantema mu mamprusi kasa igbe kasa na ye de tete ne wo fie okosku ye si twi ene ye ka ho twi no nyu omo asantema mu nyina ne ka twi ebi mu so ka mamprusi ebi ka usase ebi ka enkran ne ade ebi ka mfante na no usi chinchina tintintinti twi no a eno so be da ye yie eti yenhwe mantema kese no a enkoda ne frima mframa mia bebre no omaba no mugu classroom ho eti utina akoda bia manensa so no aka mfante na we so manensa so no aka nkran na we so manensa so no aka kusase na we so manensa so no aka mamprusi na we so manensa so no nso aka igbe kasa ene o chechie ni de obeye confuse pa ntia no so da ho na yenko sunyane na opambo nso edi sunyane fo adwenkyere ba yenkoti local language ebetre ade wo school bi wo kra o mo de brofo na fie ponti lukom kasa bi wo plan bia brofo ni mo miensa wa botire okwo ha mo ka english o ka wo pia banti ho kasa na mo kan ti high school so mo de plan kwala na de ke be boy pa ma kasa no enjira that way we just say a good idea me my mo kasa me enkan no ana say me mfanya adwuma you say me kwakofo obi de wo abontene na me ba di dwuma me my mo se ba na sa na me tutu media na asi how de kwa dwindwin pa de because me am say
kan say me wo yere me wo nkwala no me pie na me ba bonte no mo ka ada language a na me bu na so Yakupon enim say me de ode mam ne ene ne safata me de anya me say nka no kro me ne o mo ya adwin pa kata me timi aka fa ho ne say ebeboa because other countries na omo respect omo native language ebe dey say obekọ say obi a ono ebia ne kro omo ka brofo nkwa na omo ka different language if either say omo school no mo no be language na what choose kata o pese won say nsi anka ho intine ye Ghana ha no ye ne compulsory by the time the brofo ne attach ebeboa because normally country be out come brofo dodo na ate nti so omo ma na ye compulsory ebeboa but omo nso brofo no so ntwene kra de omo balance na ntimi normal we enti sunyanefo nso ena opambo de aba no wo se ye yini brofo ni firima emmoa kra ye mane nka ho na ye mfamfra de ote brofo no na waka brofo na de ono nso te ne krom kasa na ono nso so aka na se ye afirimu kra se basic level no ye local languages nkwa na de kira de no de be ha dwenti we de Ghana fo kasa papa ena bi kra nso ebusa se na de ya mu kan mu di local languages man kwada ne busa question kire o ma de wi a wo mu kwakwa ye exams no so na ma kire no brofo etie ne ye be de na nkwada na te ase enti nkomo no de moma yenni na nkwase na mante ase nya adwuma meka ho sa ha ye SOMPA 106.5 FM Accra Leicester Ghana Limited ya toothpaste ene ne brush enkomo ena yegusu a ye die no eno eye SOMPA 106.5 FM Leicester Ghana Limited ya toothpaste ene ne brush no num pa mu kase ebo ne yegusu ye ba bedi ho nkomo ne mom memu aso ate se 21st clinic se memu aso nte se nyame eye adomu a eye 1st November memenda ebe ya 7 a.m. to 2 p.m. no shanon so wo mo se wo ye oba kunani anase wo ye akwada ya wo na wo nya mfiedu nwotwe wo maame no papa afiri wo ye wusia wo ye kunani a bra 21st clinic na ye fee consultation fee lab any fee diagnostics at the amount and a fee medication fee massage ni asama of fee snacks and answer lunch and so at the account and no betimi aboa etisha no so wo branches ni nyina e wo Ghana ha ni nyina no wo mo eye ho adwuma and no 21st clinic for and a disansem day a day aba na enkoma ye die e de fa local languages ho and a de tosumienu enkwada na ho siesie he mutiri ho ni ade no ye kwa ahoma no so ne yakwa akodi nkomo na enkomo a ye ba bedie no ye ne owura kofin kansa sa akode wo ye programs management specialist ewo Africa Education Watch EduWatch ne ene no akasa opani memma wo adwo eba SOMPA kase eba so eje so mini aba ye da se bibia abokode adomo ede nyame ase enkomo mienu ne ye ba bedi ne enhyase emfi local languages no a Minister of Education Honorable Haruna Idusu ahyase basic level no nkoda na hyase primary ho no ye mfa nkyere nkoda no ade na ye de kyere wo mo ade na aboa na akoye ne nkofo bebre si ade ne yenhwe ne yenka ne ye ofise bi di se wo bankran ha efie bia mu nkona agbefuo ne agbe kasa na wo moka aha ye chiefo moka ha ye nkranfo wo moka aha ye kusasi mampusifo nipa ne kuro mo kasa na wo de kyira koda na de na nso wo nkran eti wo nyina kopie e wo school dem ho a akoda na wote mampusi anase kusase no ama nsa so aka kusase kasa de ono ti agbe no nso ama nsa so no ono so aka de ono so tenkra no ono so aka wo cheche ni nte kasa no a ebe den na atimi akoyi ho no local languages ye de be kira de wo basic school no eno ne ade ba ko manfo busa na de tosomienu ebi mu nso kase ye koye nso hwe no abrofo no ne ye de kiro eti akoda no de ne kuro mu kasa e kire ne ba ko kiro nso hwe nso a brofo no eno nso so ye be align ne se wara roma san komo ya chance sen na wo be kire wadwene e de afa ho yo me dance me ni aba ede me tia etiefu nyina no kre the local languages here ya ken ye be kan no kre ne ahwe akoye tia kenya de foforo nyame adom adwuma yi school adwuma ne ye project be ba na USAID funding education quality for all. Part of the project was the use of the mother tongue piloting. So now project your department from right reading improvement in primary education. In the mother tongue and I training teacher for near friend on NALA National Literacy Acceleration Program. Our Ministry of Education GA I started with the L1 from primary 1 up to primary 3. Concept in India 70
L1 30. Akwadaa no ɔka ne mother tongue wɔ fie no ɛyɛ more convenient sɛ wode bɛkyerɛ no adeɛ wɔ fie na ɔwɔkɔ n'anim no wa transition into the English into project wei Ghana yɛayɛ ama sɛ project ɛnde ɛna aban ɛso mu toa so ɛyɛ ne yie a nka wei nyɛ sɛ minister no bɛfa aka. The project may end the pay near Tuna JJ. I don't know, Minister Asan boss you. I'm also happy to say I might clarify say lower primary up to primary 3. Now some now can and no and na yeah dinner home. I more example. In school here, teacher or child or direct class 2, basic 2. School ni one cran. And cran for our class on AME. I want my come here from difference about I can't dominate it. Tree. Teacher ni no stadium on tinkering. Inti abane sta no. E hono nso no e so a YouTube ga no de kyerɛ ngo frɛ ade. Inti na asɛm na wo ka nia akofi ebi enye story practical efi enti eno ho na ese ye hwɛ sɛ ɛyɛ no korɛ me na de me hwɛ no ni sɛ ye betina ate ase na adwuma Ghana manfra no another group ya bi wo baby there are places that ye wo dominant group sebe okwa Asante regional me yesho so no be agin so obekọ baabi no go se sebe na even ko won na ho enya agoragampo na America ebi America nkro ni bi districts ni bi communities ni bi no na otafo no na affect ho the dominant language ever and then na sebe ese ye di tree ana Asante na kire omo ho so on say the same thing in Accra. They do dominant, I can't dominate it. Even I can't no create Asante. So these are the languages that or yachro and other yachre. And fancy okay, Western Central region so fancy. But Accra, if you say you're very policy now, I see it in yes, mother tongue. Dominant within the enclave. It's near a bit near Brian. Than to say example, yeah, my main energy also okay. But the case is to say use of mother tongue energy and you other for project idea Ghana be a pilot to my main share results need to cry. On my example that time no na meeting because was suhum na suhum eka ho ena omoma class 3 akora ebe kan chief epia omo kan epia pem obe ready to prove say system no working nti na my colleague ba ko ho no say no the way I kind of fluent no see him say Ghana for any people ya prepare no into oba Bible, obusa Bible, and obey any part there. No, the man Quran, a Quranic kind. And at that day, graphic, omoje, no, the man Quran, or sign kind to prove that, and yes, I prepare no, the concepts near ya. The only best Quran, obey to me, also. Another example, he picture that time, Ocean region, hope. No more yes not. Akwadaa no be kind every Bible man or no fee. One of the schools na project. Nti mother tongue na dey. Yeah, the set lower primary na no crane eye ebe boy.
Yo, enti ye de chance ye wo lower primary no a. Edru bra wo mo eye nsohwe no a. Ye be ye ne dey. Still. And so here no. Okay, terminal exams ana. Aye, terminal exams here dey na fe wo free P1 na ko P2 yi. Yeah, was science. So level be ane there or yeah ne there. In English no. What the you English now what the tree na actually. By exams no be your brofo. English language be your brofo. The essence of using the local language no ne say there obetiase wetin aye science no omuntro ni tree would the lingua instruction no and I would mother tongue chire na all chire ma say oxygen na unka oxygen wo tree obeka no oxygen so sana etie and yentia say we ni lower primary. I mean, transitioning at basic one, no. If you can't say, 70-30. 70% local language, 30% L2. L2 near English. If you say 0, so say that. So do basic 2. Now it's 60-40. 60% local language, 40% English. Into Yenya because English is your official language. Udru basic 3 na shift it. So na English no abasro na local language no akofom. Into from class 4 aircon na teacher no use the official language. Ede ko be no plano or blended kakra. Here in the school, they are people use the local language as a means of instruction. It is a concept in the okay. Okay, that's it. Yo, nese basa no a akoda no wo tra eye brofo kasa no de betro nenso no o cheche ni cheche ni mu a wo the local language ni be cheche ni mu se be yo beti ase if you say o when you fear sabe body ni fie kasa ni krom kasa na obeka na then of class 1 ye can body wo fie ni akoka plantain wo school no abefie wa body ebi at the next teaching you need can plantain ebi at the correct and body me another thing till the same we are confusing the children but body wo fie body wo school na school actually say body no the bro could even be a plantain so anka orange no build it at the core and no et nana mu ama o internalize it et can say you be confused no plantain me wo ba o GHS2 and you maybe am a bokro say there and so but you use we no the man at least ka concept you an ko be pick ama etini aboa enti ene akoda no wo fie ne ka se body a oba school mu nso a eye body eti amante ase no eye adwuma kama na se ye nyi mfrim kra de brofo no be frafra nso correct na ma concept no sanity okay na babia san concern say that wo kan em say wo address ho no but enka biani kakra ma me say wo se nka ye hye area no a the dominant language ne kasa no ankrofo kampa no nanka eno no ye de ache say that wo kan say enkran ha ya school bi enkwada omo ye nkranfo no ye mienu omo maka nyina free baby saa eti say wunya classroom a enkwada a wo local languages ne bi abe 4 ana be 5 o cheche ni bi a won tenkran ana so cheche ni won ti agbe kasa ana se bi won ti kusasi mamprusi nenso akwada no eno ene ne kasa e wo fie a eno no ye be ne dai anu na nka mi susu se penimfo no ntnase na yen tuse ye your mind back ye ni ye ho ku bia e wo bia ye ni dominant group e ho so ntinka be ye ya ye nye no trasa say sabi Ashanti region e ho ya Ashanti nti obi an country ye nkyere empathy na nkyere
Greater Accra. Even Greater Accra from Ghana. Then before also, meaning there are differences. Meaning difference. So there are differences. It is a Accra maybe okay the Dangbe side, or say a Greater Accra, Accra for now. Yeah, the Ghana no actually no. Me or Dangbe, and the reverse also. SOMPA FM. It is the means to soon think. Can you find traffic? Now you point to those places. Now you who say, no dominant group into use language we are a boy. Nan Quarano, actually a transition. There be a also over here. There's a dominant, but we know the Casabah. So, any difficult. So I know they are there, but problem no part there was Greater Accra, the northern part of Ghana, Volta, fancy areas near Can areas, and those language, you know, as Antonio is so dominant, say, yeah, who na ultimate it is a few, there are no crowd me to say there are places, and say, yeah, something yeah, fake dominant language. That's a will of bit me actually. The next year, actually, cheerful. Example, I'm a man, teacher non change, original class 2. Quite so many new crying actually. If you change that aspect, it will be lost. Teacher never tried it, but I want to move on kind of lecture. So then you do English. So, teacher classification also. Teacher classification here within the school system, end of academic year, they are not head, or the some teachers, they are now class 3, and so called class 5, class 6, which is good because of teaching, they're so experiencing all the class levels. And the name my banner, they say, no, you share or more lower primary, betting a use local language at the actually. And no combat answer. The lecturer say until see another teacher obeying me a language, that teachers will be stuck there forever. So said the because time on before and never transfer home. The message to say the air quality will also there. Number one, the training institutions also, language schools, and I say language training, I see a shemukena. Through any other languages. And teacher be social media. I posting to North. No say or trade or can bro for paranenti. Language no so no. Or no so into your casa or what you hosta baoti kasa ba ko pe be dia de okwe de other thing. O use that kasa no de kasa pe obu nyina respond. SOMPA FM. So I said it. Ministry knows years and so share that aspect, no training, no. Yeah, ever more from the training college. Now more move that also. Orientation in service training. Ubi oha not Tikasan. I can what fit. Then we will hear orientation. Obey me the I use as a medium of instruction. Because medium of instruction. And yet, Casa Bia now the Kakeke, and the actual Omadia. Casa now the actual Omadia. And say, Yenny and Quarano, so that she has here. Is a Casa who's a wood. Free Casa. Wood. Aha. It is really a common. Quaranya Bibiano, who call you to our expression on that she has here. Say the basic simple ones now, or move it to me at the orientation, any colleges of education also no. The best language teachers and so on, especially the L1, get me a produce to the brain also picking up.
Yo, obanyansa na meja wokra na another issue eno nso efa education wana se ngomasua no eye nkwada ye yi wo muti recently social media akwada bia wokọ yansanto secondary school ne natural hair na ye yi na akwada yisu ama nkrofo aka ho asem sa anti minister kra no okan se he Ghana Education Service ne headmasters ne headmistresses mo na mo ye in charge mo enforce akwada na nye beauty contest no ba be yi wo school mo ho eno su another argument aba so ebreda ne ane ada ne ye ho na Ghana Education Service mu hwedi ye hia munye di ye hia ansa na maye ne ye fata na ayi akyerɛkyerɛfo welfare mo nwene ho na school infrastructure mo nwene ho enkwada ati na ye mo priority eno no uhu ne sei yo that's it yanso ye kan na ne say school wants to say em say we buy an example ye dey buy a Chimota school student no that was the case is me different no religious we uniformity say the secondary schools no yen different categorization here on kwara nti me mom uniform mpabo akra no ye kire ye nyina ye famu ye white shirt ye kire white shirt and trousers says o se mpabo esa wo de ba ye nyina ye kire ya kire se papa ampe no ama school no be rejected discipline entity nti ya mwa ya mano na mo entity 3 years wa mo ti 3 years the end of it other argument no say omucho obuti kra no amfa discipline bi ama omucho obuti no ya no na mo ebe amo se omucho no be nya amo nya ade eno de below the the Kenyan say our system should have some uniformity. So I am saying, Jose, your castle will be a modity, Emra, or Pebo, or Pepemo. They do weekend, and then a bit to school. You sending you all call permanency, you all call who the cream. At the end of this, Tanya told you school man. A broker system in the air companion ties or most of them are day students. Only a day student. Even in Africa, what's the idea? Ghana near boarding system. And the boarding system, no, and you crack Ghana, and intertribal conflict means it's you. It will be, I will Asia, I go school on a Zongo. I go father and four. If you cry, Hono go home, the girl or warrior, no, Ufrasia. Nti ama ta born them no enwo nti 3 years every 3 years in school omuko October by your 2025 26 27 if I say 28 by June omarie omachro what nti every 3 years and then I encourage you to study nya a trainer ye try. We train there, because say until say court be rule say you nya omo na omo for buti omo mo buti no because say the main uniformity yo anya you a b no you na be hu ya say okay all right Mati obanisa akode medase yo yera Kofin Kansa sa akode a woni no oye programs manager a specialist edema Africa Education Watch Edwatch ene ne twetwenkomo enkomo ya no ye kwa homa no so ne Mira Daniel Fenyi oye public relations officer edema Ghana Education Service ene ne atwetwenkomo obani memoajo ba sompa kase eboso yenso yeda CP say honorable Haruna Idrisu nkomo no na say dapa so bi bese ene ne trending stories pa ba ye two issues ye monitor ye brenti de kan no local languages wahye se basic level no ye mfa nkyra de say nkrofo bebre agimi yo montanta se bi ti say Accra cosmopolitan area it is bi a wo ba agbefo ha enkranfo ha asantefo ha sanso kusasefo ha mamprusifo ha enti bi a ye mfa ne say
dome ha na school bi ankwada beko na ebi ankwada no wo fie no mampusi kasa na yede kire na de we nso wo fie na igbe kasa we nso nkran kasa we si twi kasa no mu nyina kopie classroom ba ko a ebede na wo chekire ni no akwada no ebi a obusa wo fa ne krom kusasi kasa de ebusa o chekire ni natimi ate ase ebi kro chekire ni no wonte nkran anase wonte a igbe kasa eti ase ho no omanfo enti ase papa wada roma basic education no sa kwan e be fa so implement no say na esiti wada roma. You in fact, my members and send out high, and in fact, Ghana Hano, you're very heterogeneous, or could be said cosmopolitan. It's not only in Accra, and almost every environment out of final self and every classroom are teaching in the Kobiano. The students are with different language backgrounds. Then the argument becomes what common Ghanaian language can be used for interactions in such environment. I feel we're only a part of the challenges people foresee, for which reason some are skeptical about how successful such an initiative will go. But quickly, let's establish a few things. They've been kind of Brofokra area obi sample yetum the actual my and I'm talking of the foundational level, KG, cotton class. You know, at this level, no, the students and our children, they don't even have any particular fixed language here. The language out of the channel, I don't know. To take it easy. Now, Sabi, obi sample, get close to it. SOMPA FM. How much more local language? So of course, they did to say classrooms in the very cosmopolitan. They might say what language must be used or what language must be adopted. The ready answer is that we normally use the dominant language in the classroom. Look at dominant language. I'm say language are only being likely then colano or motodona betawase. It's what you normally would use to interact. And fortunately, they're not very Ghanaian language and they're not very local language in colano feel they come across it here and there. Now obile on my phone so cast now the China identity. And Onsiano the artist of our school, and I started now for so I educated Kakra and San and I often made in Komokaka or Fuji. But I think that the local language in the example or in Karaha, Naya the Gan, Nature, what you school, you know the local market. Now we know people out the Gan, Okomakata, you will meet people who are also speaking the Gan, so at least you will meet it. And also the Buama. Language acquisition, no, I faster. So everything put together, all in all, we think it's fair. Of course, we are not blinded by the challenges that may come, but we think teaching in the local language in Kolani, meaning I appreciate what you are saying. It's so far better than using the English, especially at the local level, the early grade level one. In Colano, are formative period now. After normal form your ideologies, after normal form your beliefs, after normal form your character. No, what they are and then those, what the best so what the so what SOMPA FM. So don't forget that right from class 4, after university, they had a block from one better one. But also the local language, the nurse so what at your muscle, very good level, and one means at least that local language, national identity now, and cultural heritage now, the show, it will still be able to live with it. Now, about the opportunity, and I'm telling you, another one school in the years, you have the Lucy. Kasa and Okuma and a Yaman and a Yaman, the Okuma, as in the education about the same. So it is in good faith generally. You say you're within all the options now. You can see that the initiative is in good faith. We would need more supportive structures and systems to make it even more effectively. But currently, with our existing
structures and resources, I think we can take off. Now, as and when some of these challenges, the panel, we can be addressing them. Don't forget that some of these challenges that we are seeing or talking about now are even assumptions. For all you know, no classroom, we have a problem in as June, So let's roll it out. Let's start working. Let's start engaging. And of course, let's continue to engage all the stakeholders involved and see how we can strengthen the initiative going forward. Okay, good point. Now, the Medibe we crown him second story episode ya do adwen check kakra fa ho no efa minister Nasmo kan say wo share Ghana Education Service and headmasters ne mistresses o modada second cycle institutions and no say enkoda na o ma school so mo ba be beauty pageant and say long hair ne elaborate hairstyles ne dey ba be kire we nyina ye social media argument bi e koso banta bi a e koso nyasam keto afa akoda bi a wo koya asantoa senior high school ne natural hair na ye na akoda yi su na nkrofo say we dey Ghana baby mo dru die e bredan na mo so madane mo ho eti minister ne kan say bi so onye de hia ne chefo ye die wo ho mo nhwe na nkwada ti no munya wo mo sa enkwada ti ho no ene ade no Ghana Education Service how order na honorable Haruna Idusu e de amamo no muso mu say in fact, even before the order, it is already in our code of fashionable hairstyles and different hairstyles, long hairstyles, and are collided about school and after the classroom. So it is an order that already aligns with the Ghana Education Service. Yes, yes, so with a very good feeling. We are even happy that we have ministerial level support for us to implement this. That didn't seem here kind of start every kind. And the truth of the matter is that Ghana Education Service, we manage children of about 10 million. They come from KGR up in senior high school. The Kola was saying, I say, yes, sure. The number about 10 million. Over here to say, out of this 10 million, would be a different background there. It be a sticker for, there be a sticker for, it be a Christian for, it be a Muslim for, it be at the folk, and it be different backgrounds. It be to me, 20,000, 30,000 every time, or be so I said the only entire expensive. Said the would be over maybe a new and maybe fast would inquire 2,000 cities. Because of the background. So we are managing children from different backgrounds. Yes, no matter the background that we see urban, so if you fear now the school gate drop everything, drop that in your drop the background you are coming from, drop your individual preference, drop your individual taste, drop your individual choices, and then enter the school taking on uniform, school uniform. Look at school uniform and school attire and woman time one mother prep, meaning the same and the mother prep. Time my mother could be dining, time my mother be breakfast, meaning the same. Time my mother class, meaning the same. School attire must meaning the same. More fingernails, meaning the same. Time my mother practice school, meaning the same. My time and more year, 10 weeks of this year, meaning the same. Your friend is uniformity. Say, yeah, that's so say going forward. And I feel, yeah, not funny individuality in saying we are school. I tell you, say, yeah, I should be that the academic work and man and Colorado school the crown. You may that today, that is the other facet, the individual preferences and individual things. That is why the middle fact said, the young point say it's you will not you be anything from SOMPA FM. If people don't even see the impact, but it's really a bit too much. What's not being slow the start argument say city plan freedom of Amico school better be a tuition because I am in Chile in Canada better be a tuition and they will put they also start debating Serbia and still the debate and they laugh at the other day to so actually this over school but that's a city plan
uniform na yɛhyɛ no school attire na yɛhyɛ no kwa mehyɛ na ho keka me didi tie kura no yɛmfa yɛfi atare mmra ɛhɔ no kafo no afei woba bɛtɔ ntare 10,000 cedis 20,000 cedis ɔmo ahyɛ hɔ ase nyiafo no nso men down boutique what they back class nti no once you lower the standard for one issue as you mentioned you are now going to be tempted to lower it for all other issues because every day will be the concern with them. So at what point do we determine the matter teacher, let us be strict. This is our principle, these are our rules, these are our regulations. School and 1+1 and 1 a year. We also want to produce disciplined graduates. We also want to produce graduates who can live within the rules and regulations. Let me end with this. And this is not only peculiar to the education service. And the education service going to year and bra every year mobile. Then like almost new school. One more better work on medicine training and another work on medicine. No, they will also drop their expensive dresses. They put on nursing uniform. And I'm a Shadia or time. In fact, even a few mobile man, a few mobile nursing, they have regulations. And next year, I'm going to be hospitals or a net. That sounds of football book class, really, this is no matter the money you have, or football field now, you can't put on anything metal on you. Say, yo, wow, include your wedding ring, and otherwise your chain, and otherwise your red watch. You can't do that on the field of football because the assumption is that metal now is on a bit of kill and a bit of tell and all that. You know, maybe I'll be cool. Yeah, and that on the farm. When they ball to my phone school from the hour, I'm careful with this argument of I am modernity. Let's show it away. Let's show this away. If you are not careful, you end up throwing everything away by the time you realize not to Yankatan, you need to manage the fun. Let's try for let's try a stakeholders in our say. We are trying to manage the situation. One way and management, America and including here, we are very quick to SOMPA FM. America, for example, over 90% of the HHS students, they are day students. Ghana, on over 80% of our students are mothers. We are running a very opposite structure and system. It's all quite like America for you say quickly, my young family, will be good at double track and the same education system up now. We are still fighting it. Also the analysis that they have to run a last year. We never why your situation, never go fine. Now, yeah, or the ambulance, so we don't copy it. Yate. Openi yada CP sa woni SOMPA kasebo atwetwe nkomachi yenti bibiasia yebesan aboakachi yene ora dan yefani awono na eye public relations officer dema Ghana Education Service na atwetwe nkomosanso na de kan yene openi Kofin Kansa sa akode oye programs management specialist ewo Africa Education Watch edu watch enso twetwe nkomo ni nyina fa Honorable Haruna Idrisu na dwenkyere ne nsem bi odi atodwa say local language no ye de betra de wo basic level na face nkoda na ho siesie ene wo mutia no ma ni puha no eno nso eka homeka wo se SOMPA kase bono wasugu so wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra. Leicester Ghana Limited omode yan toothpaste ene ne brush abadwa so ebo ye chidom eti me kamfo de ama wo se chichi wo se wate fe wo se ma me he fe wo se ta wo fe wo se na wuntimi nsire wa kokodrom a obi wo so se enya se nka osire kase a wo mpe but wo se no ba nanum ana wo fe ne se a ne siso yellow ni green no ase akotobibre be ubisa ko yankara akotobibre ena gugu ne soso enti fa Leicester Ghana Limited yan toothpaste ene de mekamfo white ne no ama evisa apambe pie nkran ha no na mede ma no ena herba no de mede ma ebra wo sitokuru aba betomu ena total care de wo techira maso no udodom ba bia na ye de aye adwuma enti Leicester Ghana Limited se wo sie guwa no mu no wo betimi de akokodura sete sakoso ago aboagye na se wo hye wo sie a wo de Leicester Ghana Limited yan toothpaste ne brush ena aye adwuma se wo nkran no afre 05016195888 05016195888 and a Kumasi 050
1390338 0501390338 Kishanan so senya me aduma 31st October no a ye ba Kaneshi market ne ye ne Leicester Ghana Limited for and e ba ye the young toothpaste and the brush eba eti ye be chebi ankasa eti Kaneshi fu yabo yaba a ye achede no eba na enumre so wutie me dia eye Jones for hot kinky no eye hot kinky say mu amoton dokro no enya afa na wo kodwuma kwakwato aburo na wo cha ho saa sente da bi eye simple and one say Jones bread and pastries no a yenim wo mo dada so wo di ingredient papaya pan no wo bia wo di Jones for bread wo di adanse say koye say for Fred ya betomu no ye fa ne Jones hot kinky no eye 3 Ghana cedis pe enna ye de yellow corn no ena ye yellow corn no so vitamin A ewom enti eye hygienically processed eti wa obedi adanse say eh na kenke na ye fine say it is a wo ye wedding wo ye party na wo pedokono wo say ye kona wo tweda na ye dokono na ye de serve eye na wa fre just bread and pastries for no amu de hot kenke no a eye 3 Ghana cedis per wholesale price no na ye de amount ena mo amoton dokoro wo monten so no say mo adwuma ye mre eno an say wo be fresh Jones bread and pastries for near the dokoro na brew ye de ma wholesale price no 3 Ghana cedis per 3 Ghana cedis per ye de ma wo apɛ na so de age 5 cedis is the gonkra de ye timi to dokoro 10 cedis ni ade na ka hunu say ye de yellow corn no vitamin A wo mu no ene ye de ye abro papa bi 3 Ghana cedis na dem and storage any delivery wo na frɛ ya near the dokoro na brew storage and delivery no eye perfect eti event bi ena mo so mo ton kenke ni nyina o wedding ni wo party ni ye ni nyina se wo pe kenka wo de be se wo ho a wo mu di on beda wase abo mo nsema wo a ewo eye Jones hot kenke eti Jones bakery wo do me commercial bank nchen ho ena wo nti betimi afa no 025 60 68832 je number no na frɛ na enumre wo so woni kenke ukoto kenke bu so mo se eye Jones fo de ni bia na eye Jones hot kenke ni bia na sa ya no mo de bi ba bia ya ye ni ye ahonidiem eye 025 60 68832 025 60 68832 not with them Jones hot kenke 3 Ghana cedis easier healthier more profitable Jones hot kenke ene dia ma na medima for Herbal Center Dr. Tamu Dasuni poku ase maira me kan so ha SOMPA 106.5 FM Accra we ye hot bite kasebo na wutie no na yenso de ye bed ne mapanko na eba wutie kasebo mu ohwam no ne ye sande ne mapapa ma no akwakoto ba bia wudru ayaresa de ubenya na prekope medima for Herbal Center chese yare aya krankro yare amu aye mobo yare abubu wo yare amu atamfo anya wo say ye stroke ofa ba bi na adwojo ana diabetes prostate issues hypertension kidney failure infertility na ho na wo ba na se wo pa wo a wo wi ansa na wa ba beda Dr. Edu wa ba beda na se etwe de medima for Herbal Center de ye ni ho akrokra medima for Herbal Center Dr. Tamu Dasuni yare papa ni medima for Herbal Center ye de time obeto wo yare ne so poku ase maira ena kuma senso abu akwa agogo Dr. Tamu da so friend was 0244 774282 0244 774282 now with them and 050 0727215 05007272215 na obanwa oba iwa no wonya mfie nkono no ekono mesrew ebra yewo HPV vaccine wo ni bia na say wanwo bia enye problem odie 14 health facilities won kran ha no fa obana wonya 9 to 14 years na fa no ko na yenko won HPV vaccine bi na sankai bo Ghana Health Service for ne wo partners ena dia ba wo mo de fa SOMPA kase bo so wo ma ba betoso pampe Ghana Health Service for se me mo asonte wo banu a wonya bosome wonya mfie nkono obabai wa no bomodin ase wanwo bia wo bewo ne bie na ebeboa no enure si ebenu aduane a eya onga Mama's helping hand we de ye maame yensa no boafo batampa wonsa no boafo no enure ya aduane be na wo ya mankwada ne wuku na die Bema na ye wo mema ni bi won so mo ye chef mo ni mediane no a eti won so mesaw spices be na wo de wo no wo bia nim se nkontomre stew ne be ye da na onga classic na wo de wo no wo bia nim se nkatenkwa na be ye de na bra wo de akokko na wo no ana se chicken light soup ne be ye da na onga chicken wo bia so nim se wo ye jollof no a onga stew na wo hia na wo bia so nim se wo marinate with onga 3 mix no a ginger garlic any onion no a eno so emane koyie enti onga mama
mansa no boafo mamas helping hand no hilele na dia boss na edem eti anumre dia yapo adwuma yenam kwan so a wote taxi ma wote trotro mu a wotie SOMPA kase boy ya hya no so spices na wode be ye aduane no eye onga ema magic ewo wo kitchen no etimi edimo aduane papa nie eye onga enie edro ba ko nso a wono mu ebra malawi aba beche wo honam tutuo wanu mu oto wontimi nidie no eye time heba mesha edro no edro eye nipadua ye edro ye nyare ansa na yanom eti the time heba mesha no ye die center table no so anopa yebo enumre yebo eti malawi akura be dwane da bia wugina wona so pap ne so a wo bo adwuma ena time mesha no so sa wono ma wutimi dwun so yie na niema esane immune system wo general well-being so na etimi aboma eti edro me no mo ye ntafo eye time mesha and capsules ena time heba mesha edro no eno na wono mu a ebetimi ayo fine Dr. Tafrija ne na nanya 120 years obewu no eno se be me na tena se na me ma wunubu na papa bi na je na fa koma Ghana fo ne ntu yare ase eti men tena ma malawi an tena fa hodie so wo fiva ba no pa obi die ba wi obi die ba numere wonum time heba mesha no dia na eno ano for Dr. Tafrija 0244 417669 0244 417669 yaba SOMPA OB bars SOMPA 106.5 FM Accra ne ba ye no a market yapa no ye announce ya ho big wonkran ha na no do me market na agro ni puso na Kaneshi market complex behwe ye speakers ye dedem SOMPA Accra afa ba bia ye ba no so nye nko na ye ba ye de achede bebre nso ene ye de aka ho achede a ye de ba ne ye chawade ne ye chawade ye ne sponsors na eba ye ne Leicester Ghana Limited o mo de Yas toothpaste ne brush aba na eba eti ye ba no ye be chew Yas toothpaste ne brush ne bi time heba mission so wo mo beba 21st clinic ebe ye free house screening eti ye fiada so wo Kaneshi market na wudi ja atwen ye ne ye ba ahomache ne momra ne ye duru ho dadaada na wa be ye free house screening no a 21st clinic o me ye sciatica expert no wo mo de eba mo wo Bell beverages e fonso ye kan ye ho wo mo de bela kwa beba wo mo e de Bell cola beba 7-star beba eno nso ye tuem ena Promasidol Twisco energy food drink no nso eno nso e de mu fua eno de anopa no wo mbe bo breakfast ye bema Twisco ni bi na what tasty ehun se de esitie eti Kaneshi fue Ablekuma Central fue yaba SOMPA OB bars SOMPA 106.5 FM Accra 31st October 2025 ewo Kaneshi market ahomachi na onum ni ahye adwumadi ase ebesi enumre no nso ye ne medu bom ye de achede ye de live band ye de niema bebre edi yachi aye dey by your presenters any programs ni nyina nso eka etisha nso ebra no aso akana kakra bi na ye duru hwa ye page studio no efi Watermelon Street e wodome ne de ababa besi Kaneshi Jomu ankasa one studio radio station esi jom da esi jom ne ye bie mu pete ne ye ponwom ene ye kanis ne ye dijuma wo hu bi da eye SOMPA 106.5 FM ene de bra o make us SOMPA kasebo ene wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra ya hu meso ye ba ye beto so Afei yantoa ensam no eso Eastern South Regional Police Command ya one more poema ntamo adiaba ya watro nipa nan bi osu se enroda wurukasem a ekoso ewa samanka senam so ama nipa binum eprepraye ebra na wokwa akosie emu na enam so krampo aposifo ya one mo baye eno nso mrante kwa ya one mo kototo mo ba ani ade de buru wo mo cars mu no watro se nipa nan wachire wo mo na nipa nan ya aposifo achire wo mo no abusua na wo mo chiro se ebra wo mo kokodru ye na se etu ani akodia wodie bia edi awu ahyehye wom ho afenso wo hwemu akalasi makomako enso na eka wom ho ya knife mienu eka ho bi ahyehye saafo ya ye ne ya kire wom ho Isaac Intim wano aka wom a aposifo akire wom no ho nana yaw zenyo enso ka ho besma keke Adam wanya mfinsha no aduonu enkono ena aboaben Richard wano wanya mfinsha no aduonu enum wani nipa makomako enan ye ne aposifo de aba se wachire womo ewo epoyemantemu na wonu chire mu a na se enam sokrampo ama posifo miensa womo so prapa ama echese boba na wototo no ebi koka posifo ni ti
ebi so de ka wo mo nsa ama posifoɔ hyɛn a wɔde kɔyɛ no wo mo toto mo bade bɔ mu ma emu mienu ɛhyɛn no de kyɛ sɛ windscreen ni nyinaa ahyɛ sɛ dworobe afei wɔn mo amana nso wa saa maburu nan yɛ wɔkyere wɔn mu yi na foforo bi ɛka wɔn ho ɛma wɔn sisi pampim ɛwɔ kwan mu asaman kɛse ɛde wɔn mu akɔ akroso junction deɛ na cars no ebi nkɔ ebi ma ebiem wɔhene na hemfie wɔn so wɔn sa bɔwura hɔ ebi mu kɔtotutuo ɛkɔyɛ niamɔ ho nsɛm a na kyerɛ na ɛnsɛm fata ɛnam so mani pansia ɛna wɔn betumi aka kyerɛ mu sɛ wɔn ma prɛprɛ mu ɔden paa ya ɛnɛ wɔbɔ nan ɛde akɔ asaman kɛse government hospital a wɔn mo agye ayarhwɛ Ghana Police Service nkrabata a ɛwɔ poyɛ mantamu kyerɛ mu sɛ ɛnɛ wɔn bɛkɔ so a na wɔn ma bɔ mpɛmpɛ nanso so efiri ɛnura da bɛpɛ mu nei ya posifoɔ kɔ hɔ ɛwɔm sɛ posifoɔ bi no preprade nanso wɔn betumi aka sɛ wɔn presence a wɔde kɔ hɔ no anam so ama bambɔ mu nsɛm wɔ miemu a ɛnɛ bibia atadin na wɔn so ɔmanfoɔ bɔ sɛ wɔbibia da obedi ahurika sɛm ɛwɔ poyɛ mantamu no wɔn bɛrɛ so ɔbɛkyerɛ saafoɔ no na wɔde wɔn agyina mmara no na krataa yi owura David Fianko atwe DSP wɔn ɛna ne nsa ɛhyɛ aseɛ wɔkasa adema Eastern South Regional Police Command no afe abusuyama yankɔ savannah na savannah mantam na ho nso awere ho sem bi asie ene sɛ awia no ne yɛbɔ so sɛ abamu amfie nso wato nso mu ama odum jadwuma ko ne kokko yi no saa bre kro na sɛ ne obi nso kura yira wɔ frau sutade kase no so titru ne white voter no so esan sɛ ukɔ savannah afa ho te sɛ daboya ɛfa hɔ akɔ tamala wo mutimi fa nso no so kɔ titru akuafo ɛwɔ hɔ no ehwa na womo edidi won matrantwie na daboya de a meken no araho sam no se boat paddler wono no de boat na no otwe de akuafo no koba wadi kan kora de akuafo no bi kɔ na mu ono nko asan aba no na ne sheba no edane butuye sabre wono mahwehwe no firi soro ne fam ama trenje mu aboafo kora de won ho adomu bia wo mugu so hwehwe no wo munya hu no se wote ase ana se woti nananam wonse do Razak Simon ene ne din na no ena Abdul Rashid Yamusa wono ena woye penimpa afrenche ma bo afọdụ wada wo ma no ewo savannah fa ho ena wo be chese no kwasem ni sabere husemi not gonja wo se ya tete se bi akokọ so wo mmia hodo a wo no wo bọhye na mo nse wo ahunu bi de we ya se ya ye de dikan enti ama pusasa chitimamufo ewo ho nyina wɔn de wɔn ho adom ɛne nsuo sɛ wɔn boro firi atifi ɛkɔ na naafo nyinaa ɛyɛ bafua nanso saa bere wɔn nsa nyanka no wɔn gu so ɛhwehwɛ na wɔn nsa sompafoɔ nso yɛ mmɔ so na wɔn a wɔn nsuo na no nyinaa nso nom hwehwɛ ebi kura na agya nsuo no ɛyiri ya no atwetwe na de na akɔ akɔfa dɔtɔ bi ana de na akɔ akɔgyina baabi a na saafoɔ no nso ehunu na wɔn abɔ mpanimfoɔ amaneɛ ntɛm arahusemi bra na no na aba pa osimadu mienu ɛnesi Lester Ghana Limited ya toothpaste and a brush no numpe mo hot bite kasebo and was go so wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra na yedu cabinet secretary ne krata a wodi aba bonten na office of the cabinet secretary krata wo modi aba bonten na krata wo modi aba ne se wo ye minister na so soafo a memma bonten betu wo numu tuo mekansem bi wo bra abadwafo mo ne aban efa adwene bomu no entena sinsusu ho ansa efise adwenkyere bi a wo de beba bia ese cabinet no atena se ene omo nyina so adwene de afa ho brainstorm kama ene omo de ababo ti se we ne ebeye na se ministers wani je na abo na abagina abonte na wudwa woni oh me the policy we aba wo bra his excellency John Dramani Mahama kura no oni mu ho he na minister no nko na ade abanti ade bi ye policy biara no wo mo bo obi akokọ awo ne every minister of state anaso osofo bia sa memma bonten meka sa wo beye we wo bra cabinet fo ntena so na wo munsi hu gina ye emfasa de no enye adwuma na we ye nkyekire mu omode aba fisa na anu abo Haruna Idris ko kan se ye de ye kurom kasa e ba ba kira de no wo kan no tra no kan wa etie ko ba so no mse ade no kra nkyekire mu ni se eye kindergarten ene ye de be chance e firi odi aba bedu primary 3 eti free primary 4 ho kono de enka ho enom si we ya no abeka no hu ya na obi ase ye de local language be kira de ye de akoba bia na sansem yi a empanifo office of the cabinet secretary e de krata ba bontin me kwa homa no so na me ne Dr. Arthur Duncan o ye governance expert na me ne no atwetwe nkomo opani me ma adwo eba SOMPA kase eboso
Yeah, mommy. Yo, medase. What are my statement here? Free cabinet secretary about Bontia. One more directly, I remind the ministers of state to say. One more make sure so be Jina Bontia can be for policy be one. Nay, the cabinet at Nasie. If an say one more ministers need to 2 months to work a can send ya. Would you say, dear Nebema minister, Bejina Bontia can be or bra cabinet international because at the end national policy dear. Yet himself a cabinet, it's not say, or money man penny a fan, uni boom, near to Diansana ministers biaba. Other than current ministers, see the assets, a NGO said, you, no maba can be a say, not yet the clarification about Sandy and who is a Wadaroma. You made us share with you. What is the kind of about to a baby and my ministry, the 2 abandoned man. You can confirm the bank stops on the president. It is a bank stops on the president that no decision there, another policy there about out the policy. John Mahama, president, the paying for what now I got to answer all minister, to my back. Also, the policy there was our implication, or financial implication, or social implication, or political implication, not dorsal. Into the legal implication. Into order, a lawyer from Utu Washington, no one should go the would be see Ansana, minister, or announced, no among of Ninty in some that the minister say abandoning the policy being true. No utu mobile bonting obaka minti bimpoda osande president no ono na ya to abaman ono su no de anyim nti bibia be waka kan obegum biara no oyaja order president no mbefu waja to amamo obi so ho asem bia presidency etum ya no akosia amemo ye teacher ya moko training college ye wo training college somewhere 94 no munyina o man ya taase de Ofi class 1, that time the cage in Adinam don't know yet. Ofi class 1, class 3. We use a local language. Now, no, we use the local language now. What the Fafra brought from Sunday. Casadiuma, you need fancy another Nakan Casa, another local language. You need to French the morning. Into the Brofen one in local language in the Bafafra. Never teach a match up of it. If I mean, rather, Master, you are by me. I mean, let me be some question there. And this is as a they can support you near the can, and I at the airway, and I at the house that. But number can maybe who could see in there. In paying for a while being or a Casamubu, they did there, Ubutu, why the mother in Wedgema, Sunday. And maybe I told Nagana had no radio station, no one country. No one can cancel a radio station, no ever from cutting opinion, they couldn't pay for me, no also region. Why ya Mrs. Yara Kase, what the tree, what the car news now. I'm there, Abuahin to some extent. And to say, Minister, no, I didn't be there. All the one day, Yakasana, Casa, what the child in bar, or I didn't talk here. I didn't know she talk with me. So I don't talk to your margin. Mencher, say, propose I've been obeyed Dama, president, and mean paying for. So also a cutting no washer, Nipumasibi and Sana, where two more original Bonsi Waka. And he said, I'm not Kaza. Wambra cabinet na president won't share one that I'm the entry na nipa obaka na or experienced politician intimidated there where she debut that's Dr. Duncan we the answer na meja Dr. Duncan we the answer na meja wo kra no mami musa se minister bi ba bonten beka bibi se ye beye wei na afei abanya ba bonten se ye minister na dwenkyere enya media on na akoka na ade but nipa no kan no ye nim se minister no gina ho because or part of the executive na eba se no a ede mfonyi na etwa ede afa amamu no ho oh yeah yim kwa sema motin de obama magana fi ajina ye boy or minister asmale kempo president onyim ho hwe obanda no sa jeje ayewo aban no obako fom tie ku yin no do ye careful ayeda ma next time the back a question they be saying the American the abanya ajatu asana lebaka he obanda musa onyefe and the party no what is here na another abanya what is here when a in property kakra nti mo on fada me nyame another dimension need in fembogo abanya image it is one na am the no kwanda ani Sunday
no president ne bi dia la shansa na mitum wa to no ho kakra da mo tinga ka chama enye na ndi ho wanye ne dam o chairman ka chama o hinin ka wanye ne dam openye be advisable say minister bi be kan bi na ban ne be ka so o na kan ye nti no enye ye dia anase enke beboa so be ka se ade ne de blanda na nya ba wie mfom so na nya ba wie nenso etie na ye mfa ne sa in order say be cover ye shame oyem won wa kase pa de abanu ba out openly abakare bia nyono na it is not in mandating another only abanu ho osembe ministers ni na was work for a training nti sem mi tidamano wa kana wo training asebeda nti se aya ma ban me se wa ba out abakade ofi na kweri obi akaka bibia ombi se man sana on the chede ebini mita na mo bia omumu kra nti no gwagina do aye de man ye da ma nje no pan papa da hende oba so woni na wa ka kire wo kukum na mo mutu ba fu kukum na se wenti a o de tunfu amonti nti na mbe abandan so dem no so da ya ba chiro ho wonka wa nundu mo nka gina platform de general kasa ehwe nyipa no wa anyima ahwe abaka asem bia enyi no da baka ono ne ye one temptation ti so emi bi na ya beden kwa kuma jidire ya ku yin na ye musu na ya ni we dey we governance expert na me se me mo akoba we aba besim ebi hu ne se nam say his excellency John Dramani Mahama one term pe 2028 no wie no wakonti agya ministers no so obi e prinitinti no yemfa president nto ba bi na ye yenka de ebeboa ye if is president ye nim say ne bre na so ebetimi aye factor na menjinji de no ka ho sande ye dinisa wa di na le adwuma na ye ni ye se mo ba ya se president ma me yin pompo na so wo party ni mo president di ba obuhu na adwuma oye na wa ye den wa tan so wa fa ni menjinji de why was it the worry at the area did your mama I had the chewanka so Sunday oh no younger if you need the party no papa will be my over position on the water Canada in certain gym to papa openi yebeda city se woni ya twetwe nkomo yeda se Dr. Asa Duncan ye governance expert ene ne na twetwe nkomo e de fa local languages ne cabinet minister statement omodi aba bontin se wo mo kai minister bia ukogina bedwam na wutwa wanum se we ye national policy wo bra cabinet entena so apamfo mo ne mampanyi fa adwene no entu sense omun church o magine mfa ho ensi hu gina ye na wo ye bibia ete saade a ene enye obi na kumantwi wo ankasa na wodi uti akwakwaje akirema Ayugusuada Jinagana by the moon Samuel, Dr. Clement Park, or no, Agaswa for the tree or show my gun and woman's young Samson watch them way. Was he another year, Rahana Drisu? Aquatona no to watch the Chimu say their mother tongue language in Wankasa and a Baba Yajumai and Church who drove schools who do no. As a nipper be no margin and no idea sip bonnet. It mokra was yo. I don't know Baba Shasi if you kindergarten one or 2 more senior high. A Quaban San were had journey, I didn't watch us at their beat. Nyana sana tie na when one basha se Africaji na kwa primary 3 na one man nkakran kakrasa asansa enketwa da no wo mmom ehunu kasa ne ya aya na boye e madantamofo no wo so hunu ntem. The Honorable Minister for Education, Harun Idris, has asked me to clarify that the policy directive he announced on Friday regarding the compulsory use of mother tongue as a medium of instruction in our public basic schools is confined, emphasis confined, to KG up to primary 3. In other words, KG and lower primary. Having clarified what seems to have given a few persons sleepless nights, I bring you greetings. I was trying to return and carry a swore for Abediatra. I show my gun and woman's young some so Dr. Clement Park. Any and woman's young one, Yadasujina way, Medo call my gun, I see upon Cassia, dear Willie Goy. Mamma wa ben pa, a war in Kutahudim, and the Department of Communication, and one word in the Juma. Dr. Aurelia, I see, one in there, Cassay. Now, was Sabi, Sunny Baby. Afa konwa tenaso ewo ye ngomasuam ene wo my Ghana mu a ewo santentem panimfo hunu na fe yetwa aba edehwe ano na sansemi wo boro so bra wonya adaje ne nsantwerofo bi mu edi ahia ewo enkran ha ya na yensantwero ne ereka nan wo ka ho ente wie enkomobom no wo be chese sade sabio wo bete ese kirekire ni
woni suani bi wo mo twempena ebi nso kura ya se na kyerɛkyerɛ ni anyam no headmaster na no bi enche bia wanyem akora wi o se small boy no meje anyensen no nom ne ho ade enti saa su ne ban no no se right to information law no yebetime de aka ho ade porto ama saafo no nyinaa wo mo ho atimi aba asɛm na saa nkyerɛkyerɛ we a wode man santwerɛfo no wɔbɛkyɛ sɛ ebehia sɛ akyerɛkyerɛfo na nkasa ɛna efa esuafo no nso wɔn bɛgye ntetie no bi na wɔn mahu nsunsuanso a ɛwɔ sɛ suani a wo no kyerɛkyerɛ ni twempena anaasɛ kyerɛkyerɛ ni a wo fa wa bɔfra ketwa te sɛ aduro. It's a multi-sectoral problem. Yeah, a woman is say education ministry into me and get rid of it. Journalists into me and dealing with it. Institution, universities, and secondary schools by themselves also cannot take care of the problem by themselves. We need all the multi-stakeholders within the board be able to deal systematically because as I can and some no, doctor, I see Aurelia. Wono, ewo Legonsi aponum Department of Communication. Ehonu wodi ne djuma. Na ate se wode na nsankyerɛkyerɛ ema nsɛntwerɛfo ya na erekanan wo mibia wo fa bi mae. Ye ko ye nimu a na former auditor general ye opanyi Daniel ya Domelevo. Wakasa se indiscipline se yen hye ye ho so emmo abrabo a etene wo Ghana ha no. Eno ho kamu binti na ne emeto ape ewo school sahodo nyina mu. Na Ghana ha so obi firi Ghana ha no wo kwa abrochira a wodi mra so pepepe fi se ho de fe na enforcement no eye adwuma ye hyawo ma wo ye. Ghana de yetimi hyehyɛ na nhyehyɛ ne gu hɔ kwa enforcement bi anka ho de open wo ye eti wo bo akyerɛkyerɛfo kokɔsɛ sɛ wo ye kyerɛkyerɛ ni na ye de mra bi ba na nhyehyɛ bi pasa fa kyerɛ nkwada de na akwada bi wamfa kwampa so antenetene no na akwada no pɛ sɛ wankasa wutena wutumi so na wutietia na fa hodie so a emra ene obedi entitie eye pa sɛ wotiti akwada yi a obetimi anyi aye panyimpa na mom enkyerɛ sɛ watiti ni ye no be panyimpa obetimi asesa wo de Ghana ana Africa etu amanoni ana bruchire ho a ye danso ene sɛ ye ni nhyehyɛ a ebema wa brabo no wo de fa obi firi Kumasi ana senkran abonte so na fa ne koto abruchire wo man nkyerɛkyerɛ bia ensuso obedi mraso obedi dance so obedi bibia so eno na de bia mebo ho dawuro sɛ yamfa sa nhyehyɛ na anto yamamuom anase abrabomu a ebe hadwen eno na edi we eye futuo a opanyi Daniel ya Domelevo emre bi atwam na oye auditor general de tu jase emra na ye be hye am ye disuo no eno na hianya mra na ya ye ne keke no Nansambo G-Tech one mashase ya wama wo home no so ye papa na one mo sore ya na se empanyimfo ahodo bi no mu a doctor ene professor eso wo mo din so no safo no na washase ye one mo hwehwemu former director general de internal audit agency Dr. Eric Odrosai ene wo de adu na boboa no na wapanyipa no one mo tro de akwakoma no akire mu se doctor no a eso ne din so no wo mo nhada hunu ba bi efire nam sunti wansesa no anya sakora wonyi firi ne din so kora brebra mama ne ma no asemfo na semonko anam so ama Dr. Odrosai osai de ababa to dwa etrose wono sansansam no enenam wono okote no social media na mom se paasa G-Tech fo atwro krata de abra no etrose doctor no so ne din so wonyine de nyamianim ni enya de wo hunu bibia saa na wono wo boni din ho ban no wo boni fa ho din so ho ban se koba no se bibi ho na enkoyie se betietia ne fa ho din so wo ba kokoto na wakwa hwasa ne ba ya ne bombo no ebetumi agina yedi ama no wose wonsi kwan ewo G-Tech fo wo mudwumadi a won ma hyase a won mutuo wose no krade wo fo so na emomuo no aya won munye mu hwehwe mu ye frenchem kroje sane be ya wo kina bie no won so ne monyam ye kita no no wo manfo bi no mu emfa twetwere fom Ghana ba penny ya wodane to na anu ya mame kunadu Ajama Rollins ene se wadana twe dodo na book of condolence won mo twetwurum ebi nso koye enura nkwa na yete emamo yakọ ene hyeden na ene adaji Mahmoud Bebo Baumia doctor ene se wokọ bono mantem bono apuye ne ahafo baaye no wono nso akọ abusua na bre a wokọ ye no na oponchecheku ewo fie hokora adeda na obapa Zanato Ajama Rollins Zanato ne hia wonum na ensem a wono nso de ma wo makọ aba no yenti anu bimra enu achi na yamana na oponchecheku atwamfoni di akere yen se wono mo baaye na wo mo nante se pa ene sen
Mame, Nana Kunedo Ajiman Rollins. Nema Oye, Yamin said which me Jinaha, in your kuku, a cano cre. It be a dance here, send your ye, Nano cre, a ya nipatia sea, or say ye naye, at a yeshi, or called by your infinoda. Yeme Pia or your yentina, you movie in your coin, up to parliament. And here there was a Sewabaha, Abamaya Yakono, Wama a mouthful to who cre. I won't name a pin more, Sevi, a binum intini anchor, a bra or tiasi. Na yede nyankopon edawase na ebusiafo anemu edamwase amobaya mabi nae edamwase pi eno eye koleklo temra se bedwani mame zaneto Ajman Rollins wono ene bapani a ohia wonom na bra adaji Mahmud Bawumia konye ono nkona na enam na ne doyere Samira Bawumia eka ne ho afi kane majority leader iro se chairman sabonsu na kane enwumasua so afọ Dr. Osaye Waditwim diewura prempe Matthew Napo wokobi wo mu nyina de wo mu yakọ ekokọ maaye saada na kane so afọ no hwe adansi ho nsam so irokojo oponkonoma wono mu nyina ekọyi na de ekọ no ebu atende eba ebu atende ne wo gina ho no ona atentrodo no wotimi buo na oponchecheku international and national reporter wona na ewo ho na ma adwo mo na bra mame zaneto Ajman Rollins ene abusuano kokọ pie mu wo ho no na ugina ho bi nkomo be mpa na ekoso na ye boy ho mpem se yensa ebetime aka oponchicheku na fe ho de ni nyina wo de na yenko Nana Ajman Rollins. No, what me, and I may say, Ghana, me say, they see a year, a weekend, and shut down Ghana for you, and I don't pay, and I just announced Emma, a year, and a month, penny, update, His Excellency, a year, Dr. Muhammad Bawumia, or no, any Nachita, people, what they came, I was Libra. Rollins ifie aya before I just to say hono na yen share obi obebe bia no yen na saba man so na yen fa amanebo efamon ebra eye Ghana man pani abedete data Dr. Muhammad Bawumia ekone no nkwa no koye bofa eye party etita fobie na afeso kokura no na share da fobie na wo mo eka ho bia wo nyina akoko anan omko timu hono no so no oba peni awo no ema akwa eye brashebe jeni o je no kole prote ene na so Rollins ono eno ma aba fe awo ewu enkra nyina ede ebo eye impedifo a edi eye Dr. Muhammad Bawumia ti emo mba be timu ewo ni fi mama ne bo eti ene mama ne bo na oponchecheku wono ana mame kunedu Ajman Rollins ni fi ho na wowo ana ate se wode ho amane emaye no abusua na yekoso aka wo se sompa no nsi abremu kase ye bon hot bite enu yegusu a ye bite na ye de somo ewo ba bibia da wo a wonso utie yen wie kase bo wutie fi sompa 106.5 FM Accra na yemfa story we emra dressmakers wo mo eye ntade me ntade kama pa ewo zones be ediosom yensa 73 zones a wo ka Ghana National Tailors and Dressmakers Association ya pese wo mutimi gina wo na so na wo pamade ne da ho ana ehome eti aban ayentete adua bi dia ma wo mo a ebe mo gina wo na so yie empanifo chem se skills na ekuta wo dada no ene ye pagem enti owura David Kwame Abochi our vice chairman edema Ghana National Tailors and Dressmakers Association mane mema no a omo pamade ne kire mu se breda ne a na won so wadane wo hu bi se ne memu asesa obi wo kro hu style bi a e fa wo be se ne wo pam but style na e fa no wo di bi ka ho na ne amansan de e fa international standard no na ne konakra na eti wo besre se ebra ye pagya wo mo adesuam na ye pagya wo mo aginum ne wo mo nsa no adwuma no wo mo mfanye adwuma no mo kwa baabi o mo obia no wo mo adwuma na ene enemre mu nhyehyeye no akonakra na ya dwen nyina eni se ye adipamfo yi abri nyina no ye bepese ye adwuma ye no eni omamu ni nyina eni amafofo de so a omo so mo pamade no ni nyina ebekọ baako
sene be ya obi afri oman foforo bi so na obaga na ha na ope obi apamade amana na adepam no na adakama sene ya afri ni man so a odi ba ha sara nso na amrepi no so ye pam nema bebre afrika na ha e de ko amanoni na se ye pam nema afri e de ko amanoni dia na e won hihye a e se ye nam so na hihye a aman bia e de ase so se omade pam no se e no mo pe no na yenso ye di su pepe na ya ye ama ye adwuma nso e ko ho a atumi anya bibi kakra e de aba efie we ade pamfo emane memma beye ahanum ewo 73 zones. Ghana National Tailors and Dressmakers Association of Ghana woman no ena edi dwumadie ma wo poncheche kuko ho a wotintimye ede besom ye ma SOMPA kasebo na wo mo se yensa no adwuma mu betimi ado na ma wo mo pamade ne se serious we ye fashion designer we de wono de we ye tailor we ye dressmaker na enso so we ye tailor so we ye dressmaker ho woni ma de pama na woni mpam etu mo pama ni amansan de no enyepe se be ye betimi aboa ma ne yema nyina yetimi adu mu kasebo no esia no na mo madwenkyere kakra a mode aba no ye de bebanti fa ba ku bibra na ye wi a ye mfa adwenkyere no emra abamdada ye nkoi na ententem se sie ukọ Cote d'Ivoire mamu a wo mugu so abato komise kenkan aba no ya wo enche bia de wadi emu nkunim eno na amadodo na edwane afiri ho ede wani a kire amanfoforo so na Cameroon de mampenim pa obi a mfinhia no wadi ekodedu okron make say wo masa ato ama no na wo da ase se wo mo ahwe no ahu sampa enipa wonimu na wo moto aba no ede ama no na mo wo besom Cameroon ama obi bia abonensem ama wie kasebo no asi na adwenche kakra mode aba ewo Facebook live no eye justice owusu on de obeye campaign ma honorable Catherine Afeku I was where incoming national women's organizer at the New Patriotic Party Yedmia Seth and Tobam on also the free malam neba was here to friend breastfeeding and on switch him Ghana ni NDC ni MPP vre or moye pepe na nekua mo aboaten Ablikuma Central ye baka na shin titwan ye nyame ya domo 31st October fiada ebe and was say ase aban yi na neje se niema enkoyie we kan we na we kan we freedom of speech no as we so see anyway wode enchia maso news mu de ye enchia ena KK Kaswa eno no so ediaba from American Town Kenke House ene we de just Kenke na here was Dr. Mahmoud Baumia we best candidate edema the New Patriotic Party amanyuku no yenua ama QT eno si good evening so mpaka se eboleje kuku ho na mdi free ba eno so ode nchia bai na say hopeful no party the next flag bearership no ena wodi be wo mo piaga or say Dr. Mahmoud Baumia or say it is possible or non so edi no na ensemo a ye de esumo enumere de di mo akotene no na poso no eni Omaga na nwomasuya so ye no edi abaya wo kyeremu sa anyasa bia kasa no a empanyefo pese ye de djuma e wo schools ahodo mu no abasha se schools ni nyina emu Mami wa bempa e wa de kyeremu na legonsuapon no odi ne djuma Dr. Aurelia ayisi se Ghana ngomasua so ye nko antime nko sabi kyerɛkyerɛfoɔ ne wo mo emma wo kyerɛ wade a wo twempena no sentwerɛfoɔ ka ho Ghana fo nyina nso ka ho bi na Office of the Cabinet Secretary ne sapamfo ne mampanyi efa adwene no wo mo kyerɛfoɔ panyi de krata ba bontina wo mo kai wo soafo bi asansa na abegyina bonten akase we na aban ebeye no eya adwene a wo ne aban fa ya ansa na wa ba bonten abeka fi se wo mo mpa ne ekoso se osoafo bi asore ya na wotu na mutuo eka bibi aban enim ho hwe afeye ko wiere nyina da wo Cameroon man mu mampanye po bi aya wasan so anya akonya no watena so mfinhia duokunu mienu no wanya wode na se sonko ama ne man se wasan so obey wobeye abode foforo kasebo no wasi ye ne de somo ne enumre yi eyeme akosia ago abowaje wobetimi afrem akosia nhira me adult children akosia ajewa kwade boaten ena triple a man ejapia apamdada na efri SOMPA 106.5 FM Accra no efa ye headquarters e wokumase eye SOMPA 93.1 FM Ayiko 100.9 Paris France ya for radio takwa SOMPA ye 101.1 takura de SOMPA nso ye 103.3 tachima SOMPA ye 106.1 sunyana SOMPA ye 98.9 enkranza SOMPA ye 90.7 doma SOMPA ye 101.3 mankasim ye kingdom 106.1 FM and
no achi SOMPA FM decoder so your Facebook page ni SOMPA 106.5 FM Accra and SOMPA FM live ni your YouTube your website no www.sompaonline.com. Leicester Ghana Limited our modi yan toothpaste and the brush about just soap hot bite kase bo and what you know 21st clinic is so ka was me there be 1st November no 7 a.m. to 2 p.m. no wo ye free consultation, free lab, free medication, free massage, free snack or lunch e de ama ekunafo ene ma mo ye wisia mo nyanyamfie dunwotwe eti mo nsha no so fie da e be SOMPA obi ba se ye bo yensesen wo kaneshi market eti ye nyina ye nsha no so sa ena time he ba me shedro no so se wonya bi no mo na etuma lewi ase onga mansa no boafo with the aduane spices papa bi and Ghana Health Services says oba abayo na nyamfie nkono kosi dunan a bomodi ase HPV vaccine no obetimi awone bi medima for herbal center Dr. Tamoda so say yare biara gisi wawu obetimi etuase John's Bread and Pastries proudly at the John's Hot Kenke at the aba 3 Ghana cedis pe etimu amoton dokono ha ho say wo kwakofa buru na we de ye papa bi yellow corn no ene ye dia ye ne papa bi adokono na ye hot na eda ya package ne kama and Leicester Ghana Limited the yas toothpaste and the brush abayada mu nyina so yes sorry sui na Prophet Mango Day at the first service no at was so what is SOMPA 106.5 FM Accra. Yes,
Yeno, Ayakasi, Yatu say, oh no, Baba, Yaya party, Hooray, Baba, Fuaja, Oyaniwa, only one second, oh no, you want to pass it on your must be so. Somebody got paid and they do a lot of crying out for tea. Santa Chamada won't share them on change you one for Sanya. I am a Nikuto, one Kuto. Timarosa, Rapapaya Nimanadosia, Rai Katari Bros, Katarian Tarabadaba. Hey, I never said that very much. Olukuna. Yani ni kasira sabi yani munya. Imayele. Yani ni tonto pejano. Ona na ni munya strength saworia. So mi mo to be defo. Wada marima. Wama shota woni bremo. Wama wiaso woni bremo. Yanya kompono. Ni so mi blu so mi naso. Anu me wama ya konye ona niwa. Ayato. Jesus knows. There's someone here in only anati. No yeah. And then you never see one who wants to wati. No yeah. Yeah to say. Only anati. Anadi ya tu sawani ya nadi. Ya wani wusuwadi. Anadi ya nadi. Oh yes we. Ani ya nadi. Nadi tufu. Ani ya nadi. Yabama yasasu Yadi yanai Mercy from Anadia Ananadia to say Yabama Yama yasasu Shara Yaduya Yadi yanai Yadai never did see Fana Yabama Kasa Hallelujah. That's why I be. Yabama yasasu Yadi yanaino Ever see for Yabaya yasasu Wadi meksa udi animu Ye udi kukuna ye Orani oyama ye endosu Ebo yadreni yasiasu Eti ya fuye mu yinani ya kramu yina sira wudi animu Odene wa wuti wagwa mu ko na te wagwa so ya ba wudi so ya na wase eso wudi ani bunya ani bunya bi na ya wudi ya wa wati ku na wa ya awuti fu ina ka amen hallelujah na ame power ba bia wo bia amen awurade hira no onye okase enanwume so sida awasunie odofo ba bia wo bia wutie ye no Ebredu se nyame difo onyame akoa ya papa bishop onam awurade tume so de awurade asem ebrew na tie onyankopon asem se de onyame asoma no no oka onyankopon asem na tro ne se nsankyira ni we bedi mochi na medin mu nti no mo ba ma wo so banu anu boni mpo na nso hwe enyamo hallelujah amen na se obi ka onyankopon asem na awurade honhom tinimu a
die edi akyire nsensenkyere ni di akyire enti nanu bi no na Nicodemus ka kyere Yesu sɛ yɛhunu ne ɛwoyɛ na sɛ obi ani onyankopɔn honhom a ana wonfiri onyankopɔn a ontimi nya de awoyɛ enti anim sɛ wofiri onyankopɔn hallelujah ɛna nwumre yɛwura ɛwɔ dam ha na yɛyɛ de ane ahu ɛde aso ate de awurade nam no so ɛyɛ na nanum asɛm ɛsa yadeɛ nanum asɛm akoma tɔyam na ɛnɛ awurade honhom ayɛ ne ma ɔdam asɛ wɔde onyankopɔn asɛm ɛbrɛ wɔ SEDAR hour so Bishop Abesaki Kwapon ya papa ya mo akwaba asafo mejiwo so eburo na mi hira wa japa na mopomo etisen onyame adom ene ompa ebo ya SEDAR wa team ne nyina mopomo tisen onyame adom sa so na SEDAR awa ahwefo ne SEDAR awa tiefo nyina menim se awurade adom mo nyina mo ho ye yeda otumfo nyankopon ase ewo awurade nyankopon ne bambo ne ne hwa so papa odi ahwe yen so ama na hotwe asan akorapo abeto yen hallelujah amen SEDAR awati nyame nhira mo pi say ahwe weekends na atwa na Jumedia Koso ewo SEDAR Worship Center no na anwa ayeden. That's right. God of Possibility Prayer Festival no na anwa ayeden. Nyame nhira mo se mo de mo ho bo afode. Yes. Ho fam no ho na fam bo nyame menyina se Kristo asafu sie no enkoso. Nyame nhira SEDAR our team ni nyina. Amen. Sa so na wo so a wo sai wo mre no wada je ba ye nyina. Yehowa nyankopon o nhira. Amen. Ye nemse so ya beso agu nyankopon so no onyankopon ede ho anu yie no enam kwan so ba ebi nsa ka won de o so o de enam kwan so a eba hallelujah amen na ya bapa na ya bo ahwefo ne tiefo enka ye se eye SEDAR awabrenie that's right efri sabre kosi se nondu bebo na ya juada ekosi ni fiada na semfua na abako pe na ye de brahwefo se ehefa na ye janom nyankopon no wo die ntie ye bisa se hefa na ye janom nyankopon wo no nyankopon na one ye janom nante ye that's right osofo pipe kokomo mo fa mu to mana emo mu di ye mfinhia poli aduanan awo ho amasem osofo eduru baby na ekunafo enyanka koyofa bia no wasila fat koyofa so yensenchene mo ba no ne kanyina tuye na mibisa sa nyankopon no wo he nyame o man ne ma enyini cheye enkwantente ahode womu na enne oja hwirehwire be na asore ye penso se nipa nche na nipa ewu nipa ntimi ni won bre so apa eno ne ye bisa se nyankopon na wahye ye bose ye na mojamu a ono ye ne ho ye twa so bonti a okan ye ho o ma so bonti mbom fa ye kra so me no wan na no ne ba fidie so ye de san hintasem no brenya me mase tresem no se ye ko hwe tete atempon no bebe bi atetefo no fa ye na onya home ma won kra no na ye pen so ye se ye mfa so enti ye ba ye fa tresem no na de atoto ya brabo ho se de tresem no kan ye no eno na ye de tetefo no ye no eno no ye na se nya no na ye yo de a en de ye nko kwan papa no so be bi okwan papa no na ne nko fa so na ebenya home amen kra amen ma me mfa sa kwenya so na menchia eye asempe nipafo nyina ye ma mo nyina ajo efe ofoso bema so ekoso omona samoa ena neshi lumba kokostachi mo nyina chiamo kwanta bisa yese ye nyina kwanta so twen omani na na ya betwen mo wo kwanta no so ya beto mo hallelujah na bia mo bi aye chiamo sabre yana azuka bema ase papa one na pamfo MCR omo boy juma ti se do sabre nsu to bre no nua mo te mo se na mo chinchim fidie ne se ne be ya ahwefo ne etifo so benya bi eti nyame onhyira wo amen ti mu nyina sa so na systematic enkran one David nyakobon hyira mo ne mapamfo se sabre de yanko Facebook no so
ne YouTube no ɛso ayɛ hye papapapapapapa so ayɛ hye ahyɛ Dawuda no ma ba Victor Wusu mu gyina so dedede kwadwo mu nyinaa gyina so ɔsɔfo aban general nyame nhyira wo maso mu ha prongo nso gyina so Rashida Abbas gyina so Grace Sam nso gyina so Marilyn Ayeyi gyina so saa nso na Kwabena Ado gyina so Obapa Akosua gyina so Opon David gyina so Nhyiraba Angelina Fokuo Mami Eunice Mariama Mahamadu Ena Ajiman Elvis Yabuaten so ono so honom Adokofuo Ena Nana Yaw Ejei Nana Yaw Bodi enso egyina so Adepashela enso egyina so na Osofu Iman so ebeto so afiri ho Alex Amwatin egyina so Gideon Opoku egyina so Ruth Asamoah egyina so Mary Sam egyina so Jan Moses egyina so Sanso ana Inshiraba ewo Zinabu Amadu Angelina Fokuo Kwakudua Ivajan ewo ho ena Michael Apia Kubi enso ewo ho Mercy Ade omunyina ewo YouTube ho no ma omo ne yen esom ya ma munyina akwaba Vivian Boatema munyina ejina so de David Opomo ejina so de eswaye sheshe na sorry Boatema munyina Nyantachi Antoniette Sabre dia mon like page no SOMPA page no mon like SOMPA page no na mon share link no mo dia share link no na mon fa mo comments so nya dan emra na tresem no kan wo Daniel chapter 12 osofo say the otimi twe okra ba ko ba osoro ahimman mu no obehwan se osoro nsoroma na the otimi di dani ni papi ba ne de Bible say obehwan se da pem nsoroma hallelujah amen na yes so ne boye ni ba kokra so sacha na adwene osoro abofo pem no energy na omode ahurisie hallelujah amen enti mon share link no na mon fa mo comments emra na nyame maso ntie bi ena eye juada sene yenim no ye best na ka yeto aso na sane yenim nyina ne se ye didibia hye nipa beberensa onyankopon de ngosra ma nipa bibira anya kwanya nipa bibira anya tumi na sofo de omope ena omodo ye na me kira sa konta obebu ne ye miensa di odidibia ne hye wonsa no obebu akonta ama no nyankopon so a osoro ni asase ye ne dia na obebu akonta na ma no wasase so ansa no owu echi na akonta etwato no ewo ho etwen na ni nyina so no akatua wo ho enti ene nipa bi nya omo akatua wasase so osofo ene obi so obi am obi nsasi fom obi abi adwuma bi am obi omo na gu ye di kuro bi ahye obi nsa obi abaye ohene obi baye ohema osofo wase kuro no osofo bi nyame adom no wosra enam ni ntinti ni papi so omo nsom nyankopon eno na ye ba fidie so a ye bonipa kokose de oye biara obebu ho akonta na ye yi edadwoada si ho se edadwoada de yedi ye odima mpaye sene Paul eto Timothy 4 e wo 1 Timothy chapter 2 from verse 1 to 4 no o se de echire no ye nye okudosre ni odima mani penyina enti edadwoada yedi si wo se yedi ye odima na ye bompaye kese de SOMPA TV kese eye Tera Media ne SOMPA Media ne modwuma yefo se frama kakra fakora na TV ne te kwa ya wo fi ahwese na ese ya wo me pesida wa hwe me pesida awati ebi before de enye ho ade ne se
ade papa no yɛmmɔ ban na yɛwɔ nneɛma bebree wɔ ha ɔsɔfoɔ gyidifoɔ yɛnyɛ yɛmmɔ mpa yɛmpɛ sika ne nsɛmboɔ sɛ praprapraprapra yɛmmɔ mpa yɛmpɛ kunu yɛmmɔ mpa yɛmpɛ yere yɛmmɔ mpa yɛmpɛ visa na mpaebɔ no deɛ na mmarima na mpaebɔ no na no ayɛ den yɛmmɔ mpa yɛmpɛ promotion na mpaebɔ no ɛmo ayɛ den yɛsɛ yɛmmɔ mpa no yɛatamfo wodia ne obi nya ɔsɔfoɔ ne kɔm koraa na obɛbu no na yɛnyɛ odi ma mpa yɛ deɛ a onipa ɛmpɛ saa mmerɛ me ne wokɔ Genesis chapter 18 ɛyɛ Mose nwoma di kan eti du ɛyɛ wɔtwe yɛn kan from verse 16 to 33 ɛwa anso yɛn tie sɛ nipa yɛfrɛ ne sɛ Abraham odi ma Sodomfoɔ enti ɛna mebisa wo a wohwɛ me a wotie me ɛyɛ woyɛ odi ma ɛma wo kuro woyɛ odi ma ɛma wabusua woyɛ odi ma ɛma ɔman no visɛ Abraham a Nyankopɔn ne nnuama sɔ ɔno Nyankopɔn ni a ɔbu ne sɛ trenini nnuama a ɔyɛ no baako yɛ odi ma mpae enti yɛntie deɛ twɛrɛ sɛm no ka kyerɛ asafo no na mmarima no sɔre firi hɔ dane wɔ n'ani kyerɛ Sodom asafo tifi asɛm ne sɛ sɛn Abraham di ma Sodomfoɔ amen na mmarima no sɔre firi hɔ dane wɔ n'ani kyerɛ Sodom na Abraham kogyaa wɔn kwan na Awurade kaa sɛ memfa deɛ mebɛyɛ yi mensi Abraham anaa ɛfiri sɛ ampa ara Abraham bɛyɛ ɔman ɛso a ɛyɛ den na ne mu na ɔbɛhyira wiase aman nyinaa na mahu no na mayi no sɛ ɔnhyɛ ne ma ɛne ne fiefo ebedi n'akyi sɛ onni Awurade kwan so ɛnyɛ tenene ne atɛntenene adeɛ na Awurade ama deɛ waka no Abraham ho no aba mu ne so na Awurade kaa sɛ Sodom ne Gomora so nteamu so na wɔne bɔne yɛ durudodo enti me sane makɔhwɛ sɛ wayɛ sɛdeɛ nteamu a eduru me nkyɛn no teɛ no a na sɛnte saa mahunu na mmarima no danee wɔ n'ani afiri hɔ ɛkɔ Sodom na Abraham deɛ na ɔda so gyina Awurade anim a na Abraham twe bɛn bisa sɛ ɔbɛpra ɔtenene ne ɔbɔnefoɔ abɔ agu anaa sɛ ebi asɛsɛ atenefoɔ aduonum ɛwɔ kuro no mu a anka ɔbɛpra wɔn agu a atenefoɔ aduonum a ɛwɔ mu no nti ɔmfa kuro no ho nkyɛ wɔn anaa yei empale so obedi saa asɛm sɛ obekum ɔtenene ɛne de bɔnyɛ ni afra na ɔtenene ayɛ sɛ ɔde bɔnyɛ ni yei empale o de obu asase nyinaa atɛn no emu atɛntene ana na Awurade ka sɛ mehunu atenefoɔ aduonum Sodom kuro mu a wɔn ti mede kuro no nyinaa ho bɛkyɛ wɔn na Abraham boa sɛ hwɛ meyɛ mfuturo ne enson de nanso masimebo sɛ me ne Awurade bɛkasa sɛ ebi atenefoɔ aduonum so ɛte enum a anka enum nti wobɛsɛ kuro no a enyina na wɔse sɛ mehunu aduanan num wɔ hɔ a mensɛe hɔ na Abraham to aso kasa kyerɛ Awurade bio sɛ ebi a wobɛhunu aduanan wɔ hɔ na Awurade bua sɛ aduanan no nti menyɛ ɛna ɔka sɛ ma Awurade bu mfu na ma menkasa ebi a wobɛhunu aduasa wɔ hɔ na wɔse sɛ mehunu aduasa wɔ hɔ a menyɛ na ɔka sɛ hwɛ masimebo sɛ me ne Awurade bɛkasa ebi a wobɛhunu aduonu wɔ hɔ na wɔse aduonu nti mensɛe hɔ na ɔka sɛ ma Awurade bu mfu na menkasa baako pɛ yi ebi a wobɛhunu edu wɔ hɔ na wɔse edu no nti mensɛe hɔ na Awurade ne Abraham kasa wie no ɔkɔe na Abraham san ba ne fie amen ɔsɔfo asan bɛba da bio ɛnɛ sɛ wotie nsɛm yi a deɛ kɔɔ so wɔ Sodom ne Gomora a Onyankopɔn sɛ kuro no ɔsɔfo yɛ pɛn so saa na ɛkɔ so enti yɛn Awurade Yesu Kristo ɛbaa yɛ no na dwuma yɛ no mu okay Luke chapter 17 from verse 26 ekɔ no Yesu kan no pefe sɛ na yɛ Noah na no ɔsɛ saa na bɛsɛ ayɛ onipa ma no ɔsɛ sɛ na yɛ no Sodom yɛn kai Sodom ne Gomora na kyerɛ sɛ asɛm bi ba asase so ɔsɔfo ɛwɔ sɛ Nyankopɔn ma ɛsɔre ɛkyerɛ sɛ Sodom kuro no ɛnɛ yɛn pirikyi nkɔ hɔ ɛnɛ yɛ odima na Abraham edima Sodomfoɔ ne nyinaa ne sɛ na ne wafa ase ɛte kuro no mu bi ɛne ne nananom ɛne n'ase ɛte kuro no mu ɛnɛ ɛhefa na ɔma wɔ kuro bɛn na ɔma akɔpie so ɛhefa na wabusua wɔ ɛwɔ sɛ otimi yɛ odima mpaeɛ ɛma wɔ na ɛnɛ na mebɔ wo a wɔhwɛ me a wotie me kɔkɔ sɛ
subanya Sodom ni Gomorrah ya onyame abufu shoba kuro no so no ene eno pepepepe na wiye bremu ni padodo no a edi ekire na mebo kokko se etoda wo seye no enye oja na befiri soro na aba o eno ne se wo na yarebo ne bi na osofo na abo osofo owuo na befa o nti bota nti a nyankopon do baaye so nyankopon be ma ne hu mobro ne trimo po a ode bo ba asase so babam enam ekiwade a wo ye no nti enam musudi a wo ye nti onyankopon ebetwa wo kwana no so nanka Sodom no Gomorrah ka kuro no te ho ebesinne enti enani papi ena ehwehwe wona ye hu won efrise ni papi wa ye won adwene se onyankopon hyehyeye no onfa adwuma onyame asem no onni so enanwumre eyi edadwoada asi ho ama CEDAR awahwefo ne tiefo se yemfa nye odima ma yabusua yemfa nye odima ma oman no yemfa nye odima ema yankasa ye ho yenye odima ema eye fidikese ya mrebia otifia efa amanfo baso a eje oman ni wiase efre anopa eye oman hen program ne efre ne morning show o hwe anopa homache traso de nyankopon sem eba ansana sports abeto aso ni abeto aso news na ya ba ohini ni eye SOMPA komo na ya to aso ama asofo ahodo de nyame asem aba ansana CEDAR awaso so aba asempe nipa fo giremu gini pampempem kwa osofo enti wo se dwumadie weetimi koso emo adwuma yefo emfidie di adwuma wo se nyame tumi di akire se ade biara peja gini pano ya bronsam nya den empe enti se ya nsore na ya nya odima obonefo no obeha adwene wo hallelujah amen nam se ye odima osofo ama ye busua na ye odima ama ye honiti na ma me fa sa akwanya so na me ka nipa ma se nipa onyankopon ebo nipa nyame do nipa osande daye so kan onipa osofo se ne be ya wani be ba ho so enti na wotwe foforo ya hyemu yi se amane bi beto a wo hwe me wa wutie mi oba ukunu wankasa nyankopon ye odo nyankopon no osofo etoda o ma uhu enti no o ka twere sem no ewo Job chapter 33 from verse 14 na oso nyankopon kasa preko ne de tiam mienu ne de twanso miensa nyina so nipa nte ase o se daye mu nipa wakoda won pa so no onyame so daye se ka wani mra ho so se amra bi ukwa akotom ukwa akotobo ni bi mu ukoto afuna bi mu se ne be ye obaje wa afrim anso nipa anwene ho wa wo hwame a wo tie me weekends ni nyina daye ben ena wo so ye hallelujah amen daye ewon sonso aso ewo nipa ye dada asetenam se yen sonso aso papa ana se sonso aso boni dream have an impact in our daily life either good or bad enti daye ben na waso wabusuya aso eya me ba me ka common dreams ye wodaye bi wo aso ye den osofo nwema beko yiyama enti o kan Genesis chapter 37 from verse 5 to 11 Joseph son daye bi ye mre nti ye nkenkan daye no eye mienu ba ko so hu eye awia bosome se ekoto no osan son ba ko se we hu se ya chichire eyu afiafin mako du baako na ne nyina ekoto no daye no kire se eye den a ne nuanom be koto no eye den a ne nane ne ja be koto no be ni pakese eche se den daye no ba mu ana se daye na ama enti daye ya de a yemfa ni agro enti osofo bi o hwam a wo ti me wo beso daye osofo na o tete fruit ahodo de bi o ta so sa daye na ekire se inshira ne dawo beba wa brabo amen o hwam na wo tiem o ta hu celebrities certain biebo on na tifie oni na edi nkomo uta hu bia ma hu president ma hu ni pakese a ekire se
won so onyame be pagyaw e de watra mapoma adwa so dabi na no na ye to da nipa ye so da ye na ye se ka so da ye no ka de chen ya na ka ba Joseph so da ye no eteki no say na o was saying no was 17 years onya 30 years asana da ye no bem da ye ba ko so na eteki 13 good years asana da ye no bem ti wo da ye bu so for so a so be so da ye na wo se emo bebre e kasa fasika ho wo be so da ye na buro bebre e kasa fasa ye denden ya wo benya sika wo be so da ye na ade a ye frɛ ne sɛ nipa esomo e kire sɛ ana wo manipa bebre sika wo be so da ye na wo gyina simpie so nipa pi gyina wanim e kire sɛ nyame pagya beba wa brabo so na ye wo da ye bu wo pɛ wo so pɛ osofo betima ya akɔnkyere enye saa nipa pi wo benya mogya mu yade a wo kan so ye wo mogya ye wo abusua bi wo ha omo wo mogya mu yade dada bi te sɛ diabetes ye wo abusua bi wo ha ewom na ye wo dae bu a wo so na osofo anya ho adwuma wo ye den de wo benya mogya mu yade so wo be so dae na ye wo pane e wo dae wo be so dae na ya ma eduro sɛ nom sɛ ye tablet sɛ ye syrup awonum eye denden ya obenya yade obeso daye na aboa akaw aboa bia se ya aboa wo se ya okra knaman akaw osofo wanye ho adwuma obenya yade sa yade ne ba so ane kono eye den o sika anso so yade no nko obetwa plane ticket akọ Europe o yade no anso yade no nakaw eno eye sunsun yade ya yade mo na sa ya de no bo so tai didi wo da yemu osofo be didi adenti na wo didi a na ye nka se communion ne bread na wo didi na wo de obe didi a wo di fufu di wei na wo nam ne nyama bo okra na we ne bete no na wa ye cheko wona obe so da ye de bia ofa oba ana so ofa bema de bia osofo ya de ne ho na mere empa obo so da tie ba fidie so enya botre kire se sa da ye bi wo so osofo owo sika be se dan ma cars be se 10 ye wo da ye bi wo so no anya ho adwuma obo ha oyo hene oyo hema obo ha oye nipa kese oyo omanyoni da ye bi wo so a na wa anya ho adwuma be bia wadu bia no obesan akọ zero o position be fronsa o be so da ya osofo be bia watena pen de bia ho na wo obu o be so da ya na osofo wanyini se mafufu abogi se ya ma ware otio o be so da ya na wa ya akwada wa ya akwada senda ya no didi agoro amane beto osofo be so da be bia watena pen de bia ho na wo ivia se obu o wasi hwehwe dan yo osofo ni fie kro team on the left na efro aso be so daye no be bia watra pese singing room na se be bia watra atakwa me dan ni nchi obitimi so daye be bia omo kro dadam omo afiri ho omo kra ase o kro ni nyina kra dan na manfo aso be so daye no osofo be so daye be bia o school tete san 7 no wo no three exams no timi ntworo na wa hye ye fe tete ye frese suku atade ni bi so wo trezans on temi ntworo ofro bepo on temi mforo na wato nsium wato amenam da ye bi obeso da no bi di bibia boutim osofo no so benya yade obeso da ye bi di ababo yem sa anwam ni nyina wa anya ho adwuma osofo nso so bone bebe god enti na ye ba bompa ye ne me no mra so se ye bompa mre ya so na ye ba be bompa osofo bi tie ye oti owo Europe se ye se CEDAR awahwefo dodo no aso wo Europe ni Asia omo hwami amutie wo Europe ni Asia ne America no o wo ho aso de bi obeso dan no wo Ghana na wanya se wa ba Ghana wo Ghana bu okra adwuma wo ye dada wo Ghana na wo ye fia wo tim no wo e kire se sunsum no e kire sani sunsum ye twum ba e kire enti wo sika sem no nuama osofo enye yeda osofo mo ta so daye na ya ye no wedding ya hye ne kawa wan ma wani amere obenya problem eno de menya botra be ka ho asem obu okra wa ware dada so be sa so da bia na ya sa ye no ade me peda abaho hallelujah amen ene
ye ba fidie so a na ye ka kire o se nneoma nyina di adanse se bronsam ani abre nipa ewuwu dodo ene ade bechi bia okọ space na social media osofo man Ghana 2025 nipa ewu no akra ne mu accident enti yes stress wa wo hwem ya wo tie me wo be store na ye odi man paye ne bi ama wabusua na de aka wo ye nim no wonim de ewu Ghana so oman no se na enyina nim fritete no se afe no bekwa wie ya sign musundo ene hospital se yemma hallelujah enti mitufu se wonya fa rade a fa homa rade ebre ya yo ogie ebre ma ose se wote rade ne a mem priwa kuma na ose akoma na ye digiti na ano ene ye di pai mu kwaje me kan fa rade ma e wo CEDAR awa dwumadi se fa homa rade na nyame mo ho pai shalom peace hallelujah amen enam pai bono de kan ye da rade ase wa wo hwame a wo tie me na wo twenche ba anso nya nipa nyina na ato won se ene yase hu ene dwoadai me pese wo bie wa no ba bi wo hwame fre bia sorry o that sorry trampa na so betimi asori gina ho sorry na wo so ti wo hall ho e wo dem ho the rade ase ma wa busua the rade ase ma wo kra na wo twenche ba enye nipa nyina na to just open your mouth and thank God for your life be wa no the rade ase e rade ye koso bomb pa ya wase ene mure ye gani mo nyame na ma o bango no sheso pa wa o Facebook no so the rade ase wo Europe the radiance wo Asia ho the radiance e wo America ho the radiance e wo Ukraine na potemo nyina Kumasi ne potemo nyina the radiance takwa ne potemo takwa ne potemo nyina the radiance western region central region seven ne potemo nyina mo na radiance northern region baby bi Australia wuche ya mo na radiance northern region how ne kasakaya ba ho azuni nyanya le obo onu wa busia ho ba e ho bo kofo no na radiase yo wa no da radiase sunya ne potem ho sechima e fransa munya mo na radiase yo wa no manyame te wona da radiase ma okra da radiase ma wa busia in the name of Jesus God we thank you we honor your name we give you the praise of heaven God we are God and nyame wo nyina wo in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Prayer number 1. Osofo ye bom paye apeja Terra One Media and SOMPA Media Management Board no nyina ne workers ni mfidie ni nyina ba urade anim ye ka che urade se obonefo no hihye ye biara ene evil agenda ene wa wo hwe me wo fie ho wa wo tie ye wo fie ho oni ye mom na ye mom paye e ma SOMPA Media Terra One Media Management Board ene mfidie adwumayefo efrim pansi wo so ebesi ketwa so obonefo no hihye ye bia ye bom paye se ye breaking out wo yesu dem bia wan na bom paye mo hit him na bible wo yesu dem arade ye bom paye and then ye bom paye and now machi ye bom paye and then ye bom paye and then ye bom paye pray say obonefo no hihye ye and trust SOMPA Media Terra One Media management board the bomb by so on the furniture to you bomb by to check for them in the name of Jesus Christ. Shout, we break out 2 times. We break out.
we break out. Ya bompa kasa urade yeso. To insurance yo. Egu juma ko iso. Egu juma ya SOMPA media. Tela one media. Ni mo juma ya fo. Ne fidie ni nyina. Urade. To insurance yo go so. Ema juma ne peja. Emu juma ya fo. Asofo ahodo. Ebe kanya mi asem oha. Bi wa no na bompa ya. Pray. Your bonfire, Psalm 37 verse 5. Everybody say, "Young fire, young fire, now one say yes, Peja, Jumana will set to Chile as well. Everybody for whole fire, all one for the city. Everybody in the name of Jesus Christ. Prayer number 2. Bible said Abraham odima sodomfo. Ni nyina say na ase wo ho. Yes. Ni nyina ne say ne wafa ase wo ho. Ni nyina say ne nananom wo ho. Ye bompa ya ma ye busua. Osofo ade pa kon edi. Ene na wotwe ahya ase on ka bi shemu ade be che obenya talent for credit ne ya frau sa o mame o bra o sister o wafa o ba no wa ha no o yere ukunu osofo etoda kra ne nyesika sika wo ho so wada je ni babia osofo ko toda hospitals osofo kasa urade yesu me peja mabusuan ba urade ni me peja mabusuan ba urade wa o hwemi a wotie me kasa me peja mabusuan ba urade ni me peja mabusuan ba for ni shiche ye biara na wotwi ye be ye accident ye yade ye owuo ye amaninya ye ohaw ye nyintumo ye break out every busuano so every yenso o yeso demo ye na different ye fiba and body biara evil agenda we break out open your mouth and break out. YouTube for break it out. Facebook for break it out. Fawa busiano fado suko ewo yesu boje sira rade ba o papa o mame o mianu o kuro o yere o ma ono wo school e o ma wo pray o ma etu pan o be ma so o kuro so wo so wo tu pan wo busia wa jawo ewo Ghana bompa e ba Ghana bompa o Europe o ba Ghana wo so wo bompa e ko Islam bompa e ko America bompa e ko Sorry, authority bonfire. They were not bonfire. I'm a bonfire. Boni biara obole fona so ewo wa busuano edi tumo o yire o obano in the name of Jesus. Shout, we break out 3 times. We break out. We break out. We break out. Yes, sir. No. One so share ya utie wo space and also Facebook also type say I break out type and say 3 times. Hallelujah. Amen. Prayer number 3 also for daye yadia also for be anyone also to me o notice say osika wanya also for ujare jakusi mutimi so daye na ujare abonte na on shempo ba na onenam yanem onenam public toilet so cause and no na chese bronsam and a friend say evil at work say obonefo no eye adwuma into kind Psalm 91
wɔse anacho deɛ bɛn bombo wada anadwo yɛ wɔn dwema kasa awurade yesu daye bi amaso ɛnyɛ daye papa ɛnyɛ daye papa daye bi obi aso afa me ho deɛ me ma aso deɛ me kuna aso me yera aso adwuma yɛfo bi aso ɛnyɛ daye papa ɛde soso aso bɔne Bible say yɛgye tumu a ɛbɛyɛ adwuma na yɛanyɛ ntumu a ɛnyɛ adwuma menyi ntumu mesan daeɛ no fɛnkɔ baabi ɛfi baa wɔ yesu deɛ no break out shout and break out kita daeɛ no break daeɛ no san daeɛ no owuo daeɛ yadeɛ daeɛ ɛka daeɛ amanenya daeɛ san daeɛ no bie wa no bɔ baeɛ san daeɛ no twitwamo wɔ yesu deɛ no bo yada obi a wɔhwɛ me wo a wotie me a woaso da yɛ bɔne megya nyame asan metwa daeɛ no mama mesan daeɛ no ma metwa daeɛ no ma mesan daeɛ no ma mebreki daeɛ no so so yesu yadeɛ daeɛ owuo daeɛ san metwa daeɛ no mu wɔ yesu ɛnyɛ adwuma yɛyɛ no nyɛ adwuma yɛsan daeɛ no yɛbreki daeɛ no wɔ yesu break it out Europe America Asia Australia Ukraine in the bottom Kumasi in the bottom Diana Watson Seven in the bottom Diana Watson Papa in the bottom Papa in the bottom Sudan and France in the bottom San Diana France in the bottom Diana Watson San Diana Jesus Christ. Obi a wo hwɛ me a wo tie me a waso da ye bɔne. Ai de so bɔne bɛbrɛ no. Me gyina nyame asɛm so twa da ye no firi o so. Me sign da ye no. Amen. Prayer number 4. Ebi afe ne da de kan ya one ye som o SEDAR hour so was SOMPA fidikesi. Ene ye SEDAR hour eye ota kese a ya pagya ewa SOMPA TV so na yegyina na obo empire fa nsuo si eye o TV no so saa so na o documents bi a fato so o picture bi fato so o baby bronsama fa no nomum o bibi yare serious fa the photo to so mana ye bo mpa nyina nyame tumi ebo wura nyame ahoɔden osofo Psalm 107 verse 20 onyankopɔn asɛm so osuma na asɛm e ma ne kɔgye ne ma osuma na asɛm ma ne kɔsa wɔn ya ye bo mpa ye baabi bia wadwuma wɔ ye di na wɔtwe hye awurade nsa osofo si na wɔtwe nyame nkae wo kai wadwuma kai wo ma the appointment bi ɔwɔ wa wɔhwɛ me dwamufo nyina fa wadwuma no kɔ awurade anim o ton na wɔtwe kɔ a wɔsa ton a yɛtɔ so a yɛtua Bible say nsa nyɛ adwuma no ma nsa ne di adenti na obi ton a yɛtɔ na wo de ɔtɔn a ebi a weekends yi obi de bibi kɔpete wɔ adwuma mu obi kɔfa wɔ adwasuo hɔ honhom bi kɔfa hɔ kasa awurade yesu na wɔtwe me de makwan me de ɛhyɛ wɔn nsa na adwuma awurade to nhyira nsuo egu so na wɔtwe me tɔn a yɛntɔ me kɔ me office wa me fa me nhyira mmra awurade asɛm a ɔka ne Deuteronomy chapter 28 from verse 1 to 14 emre mu mame say ya ye wana na bon fire ya
asama credit hour of Jesus Christ. Yanka amen kese miensa. Amen. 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 Mo YouTube, mo Facebook, you know, mo type amen. Amen. Na mo share link in the film. Na mo demo there be mo comments in ba. If you say eswa she. Also from pa ye twa to aye boni. Erade ye bom pa obi bi o hwe ye woti obi bi ane ne haw. Osofo bu oni haw nyina ye yade bi abetra no so. Na wotwe nyame betime yi yade ne fu. Obi hwe ye obi tie ni haw nyina ye awo. Na wotwe nyame betime ache obi. Osofo bu o ha obi agye ne nsem ade, obi agye ne sika. Osofo ofre na wotwe nyame betime ama onsa aka. Obi hwe ye obi tie osofo o se adwuma ye bom pa menya adwuma ne bi aka meyi. Anso adwuma no menya bi nye enne nyame betime bi adwuma pono ama. Baby bia o letters no wono baby bia o CV no wono be company na odi akotum no dia wa hye wo bono obetimi akai wo osofo obi so akoma so ade nyina ye ne mba obi akoma so ade ye ni kunu osofo obi akoma so ade nyina wa to boni mu osofo obi wo hye me wo tie me wa to adwamambom wa to nsanom wa to de ben ade no boni mu wo be one asomafo po be ya adweno se papa me pese me ye no mentimi nye ne de mempe no eno na me ye osofo obi so akoma so ade ne se osofo bi tie ye nyame dwuma ye ni bi tie osofo ase wakodi nyame achi ama nanimu ye agu ase wakodi nyame achi ama na atamfo anya no atamfo osre no ma men kantre wa wo hwem ya wo team ebi tu job mu nyina ewrade je won de kanfo no ye chi bi gumu ebi ani da so san anso nyame o ya cheso nyame obokwan to baby bi akwa anyi da ko pe ewrade kai wo nyame betimi akai wo amre wonsuo no mani nsiso documents enche na mishas ka se ewrade yesu me jam Matthew chapter 7 so me jam Matthew chapter 7 verse number 7 so say ya so makoma so ade ni me so me bisa ewrade fama me say ya be wa no so wo dem In the name of Jesus Christ. Shout big amen. Amen. Erade obi bi o hwe ya otie yo ne ye bompai. De obo ho pai biara. Me gira nyame asem so hye. Say Rade mane meremo. Amen. Rade ma dance. Amen. Rade kayo mana watchi. Amen. Yeso demo. Afe peja wonsuo no. I know documents. Insio bia wa peja wo TV no so na radio no so. Baby bi o hwe me free wo tie me say YouTube, Facebook. Me hyenya me tumi. Sambo wura insio no mo. Insio biara enane Yesu moja. Amen. Insio na ekuta no enane miracle water. Enane nsenkyere ni insio. Insio no enane healing water. Enane ayade sensio. Ye odi insio ibeye biara adanse emra. Afe me hyenya me tumi. Say ento documents no so me frenya me adanse to so say radema wa danse wo Yesu demo. Amen. Amen. Ya me shira opi say wo say wo mre ene yesom wo CEDAR hour e was SOMPA fidikesi so nyame ya adoma o kire same time ye be share 9 to 10 sabre de ye mre no aso o hwe mo hwe TV no hwe screen anima numbers ne ye tre ni nyina san ye WhatsApp numbers
mo a mo se mo frɛ tɔda na so ayɛ hyia mo ntimi mbɛm no obetimi asɛn no voice note anaasɛ obetimi atɛse yɛn numbers ni nie me sorry ya me de 1 hour si hɔ me ne ma me ne team ni nyinaa no ofrɛ ya yɛ na obɛbɔ mpae CEDAR our team ni ɔmo bɛ bɔ mpae amo ebia da yɛ so nneɛma basabasa numbers ni ɛyɛ 0557 ɛyɛ 000 967 ɛyɛ 0557 000 967 number toss 0557 89. I mean, should I be? Amen. So, what say one minute now? Only see the hour boom as somewhat. TV is on the radio, is on the Facebook. Or China may have to man. The best say about me do feel her share dancer. Me do damn or share dancer. Yame ma wonder na onna enya ode wo Yesu de. The best say she. Bye bye.